Kumo sɛ yɛba na egya na sɔ, egya na sɔ. Kumo, kumo, egya na sɔ. Firebone, Rastaman, Matthias Krom. Kumo, kumo, bra bɛhwɛ, mahwehwɛ ato so. Kumo, kumo, mabɔ aseɛ, mɛtwa to so. Kumo, kumo, metɔ adeɛ, ɛyɛ ato me so. Kejagum, mani jingum. Kumo, kumo, egya na sɔ, egya na sɔ. Kumo, kumo, egya na sɔ, egya na sɔ. Kumo, kumo, sɛ yɛba na egya. Yes, of course, sɛ yɛba na ɛgya no sɛ abusuafoɔ, ɛnɛ ɛyɛ benada. Yɛma yɛtiefoɔ nyinaa ha ɛma bibia kɔ bɛbrɛ so sɛ wie yɛtena ase agodie mmɔ nsɛm a yɛto de sɛ Liberty PM Power Sports. Yɛbɛwuram ɛwɔ the world of falling news, latest and update aha ɛna wobɛnya no nyinaa nso ɛtie amanfoɔ kuro so. Nyame yɛ atom a, UEFA Champions League 2025-26, ɛnɛ ɛna second game no nso ɛhyɛ aseɛ gidigidigidigidi. Ɛnya nsɛm ketewa koraa. Yɛbɛwuram ɛwɔ teams na so yɛ latest and update a ɛfiri hɔ ɛbɛ nyinaa no, yɛba bɛyɛ ho adwuma na nso ɔtumi anya bi atie. Nsɛm bɛyi ɛna coaches ɛna players nso de ato dwa ahead of the games ahodoɔ a ɛnɛ ɛhyɛ aseɛ no. Yɛbɛwura mu na yɛmmoa hu deɛ ɛrekɔ so ɛwɔ amanane clubs na wɔn nso anya konya ankɔ Champions League ɛne Europa no, wɔn nso ho nsɛmsɛe ɛna tie. Yɛbɛwurawura mu na yɛahu deɛ ɛrekɔ so nso ɛwɔ mu akakye. Yɛbɛba fie na yɛbɛdi fie nkɔmɔ. Nyame yɛ atom a, next month the Black Stars of Ghana yɛwɔ two games bɔ. Yɛbɛkɔ away baako na yɛabɔ home nso baako. Na budget ho nsɛnsɛm sɛn na ɛteɛ? Sports Minister Owura Kofi Adams nso de ho nsɛm pii nso aba abɛto dwa. Yɛde mu nkɔmmɔ ɛbɛbrɛ. Ghana Premier League match day 4, Nyame yɛ atom a, na ɔtwi mu ɛna ɛbɛtoa so. Friday Hearts of Oak ɛbɛbɔ game. Nsɛm bɛyi ɛna ɛfiri clubs na so yɛ ɛnso ɛba. Kumasi Asante Kɔtɔkɔ ɔmbɛsi akan ɛwɔ Kumasi Baba Yara Sports Stadium anaasɛ Accra Sports Stadium no mbɛtoa so na ɔmabɔ Confederation no. Yɛde mu nsɛm pii nso bɛbrɛ. Wei ɛne afoforɔ bi ɛka ho na awie yi. Saa berɛ yi yɛsi ho nkonnwa yɛde bɛso nkɔpem sɛ nɔnan ɛbɛbɔ. Abadwafoɔ no nyinaa ɛyɛ seated. Champion Man Bugatti mpaapaa mu hene ɔpanyin kɛseɛ no atena ase awie yi a ɔbɛte ne nka wɔ show yi so. Saa nso na the sports professor, amanfoɔ kuro so nsɛm no, ɔno ɛna tena ase wɔn ayɛ ho deɛ ɛkɔ so nso ɛwɔ amanane. Ɛnɛ ɔno nso ɔyɛ seated a ɔbɛte ne nka wɔ dwumadie yi so. Bitiane Ɔbɛn Robert Losky. Wokɔ Facebook, ɛyɛ dwumadie no biribiara nso ɛde dɛm ɛwɔ hɔ. Adb Adaroma ɛna watabli yɛ yɛn nso akɔ pie mu ɛwɔ Facebook, My Liberty FM on Facebook. Fa comment ne bla na yɛnya adagye na yɛn kenkan nso ɛmfa ma. Yɛkɔ na yɛakɔgye amanfo kuro so nsɛm a awia yi yɛaboa no nyinaa plɔplɔ. Aloski. Good afternoon, sir. Good afternoon. Na biribi abɔkɔdeɛ yi? Nyame adom, alhamdulillah, me ho yɛ paa. Sɛ ɔso ho yɛ? Onyankopɔn adaroma. Deɛ? Nyame ase. Biribiara deda n'akwan mu paa. Ɛnɛ yɛ Tuesday. Oh yeah, Champions League night. Yeah, Champions League night. Bɔ 4:45 yeah, ɛhyɛ aseɛ. Real Madrid 4 tia no so wɔ Kazakhstan. Oh yeah. Ɔmo ɛnɛ sɛ wokɔ Kazakhstan kurom hɔ a, yɛmfa n sɛ nka Kumase a, regions na ɛbɛn Kumase nyinaa ɔn sɛ wohwɛ Kumase, Ashanti Region regions na ɔmo na ɔmo bɔ hyeɛ, ɔmo ne Eastern Region bɔ hyeɛ, ɔmo ne West North ɛbɔ hyeɛ, ɔmo ne Ahafo Region ɛbɔ hyeɛ, ɔmo ne Bono East, Bono which is East. Techiman, ɔmo bɔ hyeɛ. Sɛ sɛ Kumasi yɛ center Yeah, nti no Kumasi yɛ nti center. nkuro nkuro no anka atwa hɔ ahyia ɔmo no anaasɛ nyinaa. Yes, regions a atwa hɔ ahyia nyinaa. Ɔmo nyinaa bɔ dɔmpem. Oh, okay. Nipa dɔm a obiara ɔmo bɛhwɛ ɛkɔ akɔhwɛ Real Madrid no. Mbappe. Ɔmo nye game ne no a ɔmo Vinicius kɔbɔ ne hia Junior. ɔmo. Dabi. Real Madrid team no ɛna ɔmo kɔhwɛ ɛna wɔ ɔmo mu. akɔhwɛ ɔmo. Ɛnyɛ sɛ ɔmo kɔ akɔhyɛ Real Madrid, ɔmo kɔ bɛ draw Losky. Ɔmo deɛ nsɛ Real Madrid aba Kazakhstan. Nti UEFA ɔmo abɔ Champions twi League. ɛkɔhwɛ team no ankasa. Ɛnyɛ asɛm ketewa, nipa dɔmpem Losky, asɛm na no ɔden. Ɛnɛ ɛbɛyɛ de paa. Ɛnyɛ asɛm ɔsɛ ketewa Madrid koraa. hyɛ woto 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 Ɔsɛ more goals. Real Madrid yɛ one team a ɔmo ntumi nhyɛ daa more goals no. Sɛ ɛyɛ Bayern Munich, ɔn sɛ ne Bayern Munich ɛbɔ against Pafos FC, Bayern nso kɔ away. Na Bayern bɛtumi ahyɛ wɔn bɛyɛ 9 to 10, but Real Madrid deɛ, ɔmo ahyɛ more goals na abɛyɛ four goals. But ɔmo deɛ, current Almaty fɔ deɛ, ɔmo nso ɔmo deɛ ɔmo nfa ho number of goals ɔmo agye. Ɔmo deɛ nsɛ Real Madrid aba kurom Kazakhstan hɔ. Etiloski ɛna yɛde nsɛm bɛba. Jose Mourinho nso apampam a get back Gye here to Chelsea. Ooo, aba Stamford aba Bridge. Stamford Bridge. Bridge ne so. Bridge ne so. Ɛy, ɛnɛ ɔbɛbu agum anaasɛ Oh, ɛnɛ ɔntumi mu bridge no ngum? nano bridge no ebugu mu nano Brighton fo yɛ Sɛ nim. mete sɛ carpenters Carpenters emu ɛne ɛyi masonfoɔ Ghana. Wɔnyɛ carpenters, yɛ engineers. Ɔde na wɔn tie pɔ sa, yɛwɔ carpenters ɛna yɛwɔ engineers o. O na sɛ ebi wɔ hɔ ɔmbɛhia sɛ yɛde dadoa Ɔmo nyinaa yɛ bɛbobom. engineers. Ɔmo ɛ ɔmo yɛ mo. Mete sɛ kurom yɛ carpenters a wɔdɔ no akɔ sɛ kapi ɔmo kɔ London, kapi mu nyinaa kɔ ba ɛkɔ bi. Ɛhɛn, nti kapi acha wataakye down. Mehyia kapi na ne sɔ dare kɔ. Oyɛ yɛ ɔkɔ bi, wakɔ aba. Wakɔ aba, wakɔ aba. Ɔmo akɔyɛ bridge yie isa de biribi adi dɛm. Ɛyi Chelsea. Oh yeah, ɔmo ayɛ Chelsea ɔmo ayɛ team sɛ ɔmo wei ayɛ bridge na wie. O yɛ sure? Ɔmo ayɛ bridge na wie, nti ɛnɛ deɛ Menyi Chelsea fo ni. O ɛnɛ deɛ Chelsea fo bɛtumi afa bridge no so. Against Benfica. Wɔn bɛtumi asi fam. Against Benfica. Ehu biara nim. Asɛm ne ehu. Ehu Papa. Ehu biara nim. Jose Mourinho kɔɔ fie no, ɛma mo mbɔ hu. Na ɛwɔ sɛ but ɔmo maa no nice reception. Ɔmo hyia no fɛ so, nti mede ho video no mɛ project de ato O Facebook yɛ no yɛ so. Yɛn nso yɛbɛhwɛ. Yes, nsɛm wɔ hɔ. Yɛbɛhwɛ paa. Manchester United, asɛm bi anim aso yɛ. Oh okay, sɛ yɛde yɛ te fie no yɛ Asɛm bi yɛ ani hɔ. yɛ time akyi. Ɛnɛ Manchester United story bi ani wiase. Oh, ebi wɔ hɔ. Deɛ story a ɛwɔ hɔ sɛ mo yɛ training. Ebi wɔ hɔ, reporter ɛɛba no sɛ Ɛsɛ. emergency meeting bi akɔ so. Mpanyinfoɔ afrɛ ɔpanyin afrɛ no sɛ Ruben Amorim. Ruben Amorim aka kyerɛ no sɛ formation a wɔbɔ no, wɔnhwɛ na wɔnsesa, wɔmmɔ 4-3-3. Dabi, sɛ mo ha wɔn sɛ. Sɛ mpanyinfoɔ aka kyerɛ no. Dabi, wontumi o. Sɛ ɔmo se sɛ wɔtumi de ahyɛ Chelsea awia, wɔde ɛyɛ wɔde 4-3-3 na wɔde ahyɛ formation wi ahyɛ Chelsea. Wɔde ahyɛ Chelsea awia, ɛyɛ Wɔso wɔn sisa no. ɔmo eki kyerɛ sɛ 4-3-3 ɔbɛbɔ three back no, wonyae. Wɔso o wonim saa deɛ, ɔmo sɛ alata alata mo yi wɔde ne Nti nsa sɛ bɔ na no mo tuo. Emergency meeting paa, mpanyinfoɔ esi nkonya. Wɔso wɔso Rakif ɛba na wei de otutu ntoma, ɔkwa ntoma ɛna otiatia akyaakyam na kyerɛ sɛ ne blaba. Broni a wɔkɔ ntoma. Oh yeah, wei de ɔkwa ne ntoma mu ɛna otiatia akyaakyam mu, yɛn nkodi agorɔ koraa wɔ meeting ase. Ɛwɔ Carrington hɔ. Oh yes, ntoma Ɛde ka kyerɛ bi aba. ɔpanyini ne sɛ ɔpanyini ne te ɔbɔ yi kyerɛ sɛ wayɛ bɔtee coach wɔyɛ ade na bɔtee sɛ dabi ɔbɔ wɔyɛ formation. bɔtee, ntumi ɛ ɛ ɛ ɛnkyerɛkyerɛ mu yie, ade wɔabɔ abɔ abɔ ade mfa sisɛm kakra ma yɛn nso akɔyɛ ade bi wɔ ayi hɔ. Ade wakɔtena public account committee fo mu ana wasa. Ei, ɛhɔ de ɛhɔ na borɔfo wɔso bɛyɛ akɛseɛ a. hye o. Borɔfo akɛseɛ wɔ hɔ a ebi mo tɔ transformer nyinaa no. Okay, nti yɛbɛkɔ aba. Ɛde deɛ Yɛbɛkɔ ɛdi aba. nsɛm wɔ hɔ. Nsɛm wɔ hɔ Yɛde paa. ho nsɛm bɛba. Yɛde nsɛm ho nsɛm bebree, nti ɛnɛ Real Madrid nso gɔn sɛ alan sɛ the biggest game ɛwɔ this week ɛyɛ mad ɛyɛ PSG against ɛyɛ team a yɛfrɛ no ɛyɛ kyerɛ sɛ Barcelona. Ɔn sɛ ɛnɛ sɛ ɔhwɛ games nyinaa akɔkɔyɛ normal game. Alan sɛ big game ɛyɛ Chelsea against Benfica, because Real Madrid game no ɛyɛ game a ɛwɔ fam. Bayern Munich against Pafos FC wei nye game biara. Nhyɛ da nyɛ hu Real Madrid biara. against ɛyɛ Kairat Almaty nye game biara. Tottenham nye big game biara, nti alan sɛ big game no yɛ Chelsea game no, nti deɛ yɛbɛtwe no yɛde ho nsɛm aba, nti Lɔski. Yɛn nso yɛbɛtie paa. Nsɛm a wɔ bebree kwa. Yɛbɛtie. Kofi, sɛ biribi abɔkɔdeɛ yi. Yes sir, ɔpani ne kwan mu da hɔ, ahoɔden wɔ hɔ paa. Oh, fantastic. Nso so yɛ okay. Oh, Nyankopɔn adaroma. Bɛda me ase paa. Nyankopɔn adaroma. Ahyɛ ase na mebaeɛ no deɛ, ɔnso meka biribi kyerɛ sɛ ba yɛsi a Yɛkɔ fie kɔbɔ mpa egu so. Yɛsi a ɛyɛ. Yɛsɛ yɛtwitwam. Ɛyɛ kama Ɛkwan no mu paa. ada hɔ, biribiara ntumi nsi. Oh yeah. Okay, sɛ ne gu so bɔ yɛn ho ban. Yɛba bɛbɔ adwuma. Yeah. Yɛba Nana, bɛbɔ wo ka ba adwuma. meeting bi. Oh, dabi, Lɔski, yɛmfa ne die ma deɛ ne die sɛ no, wote aseɛ. Papa no Ɛno ɛno yɛ deɛ papa no kɔsua adeɛ na obi ani wa no wɔ hɔ. Obi ntim sɛ obi adwuma, wote aseɛ. Yɛ ɔde ma bi wɔ hɔ a bɛtumi de aka nipa no wadwene mu sɛ bi a fa wei ka ho na ɛbɛboa bɛsɛ ba sɛ fa wei gyina ha, fa wei gyina ha deɛ, ɔpanin wo na atua me ka deɛ wontumi nkyerɛ me saa ma menyɛ m'adwuma. Ɛno na meyɛɛ mahyɛaseɛ mu no, ɛmɛ ɛnɛ Sporting CP foɔ faa me a meyɛ adwuma pa nti Manchester bɛtɔɔ me, mesesa na medi mɛsa ayera. Ti paapa, wote me nka, mesrɛ ma menyɛ m'adwuma. Nti So ɛnɛ nti sɛ ɔpanyin bi nso ɛbɔ game na 10 against 11 bɛm no wɔlu so a, ɛne kwan sɛ hehie bia bɛm munya na ɔnyɛ n'adwuma. Oh, yɛde yɛdeɛ saa team no, ɔyɛ team a ɔno ɔ accept defeat because team bi wɔ deɛ wɔse mene ɔyɛ abɔ nkoa deɛ, ɛyɛ mɛfa ne saa bɛ nti yɛ team na wɔka no. Yɛwɔ team bi wɔ hɔ a ɔmo deɛ yɛsɛ ɔmo bɔ mu ɔne yɛ okay. deɛ yɛ ɔmo lose deɛ a, ɔmo ɔsɛ mo Dabi, ɔmo team na complain. nkasa supporters saa na ɔmo di tum. Ɔsɛ mo complain, but team deɛ ɔlose, ɔne deɛ ne kwan sɛ ɔcomplain. Dabi, team na yɛka ho asɛm, team na yɛka sɛ 10 against 11 asɛm a wɔka, saa team no, ɔno ɔlose baako mmienu kɔ adabu afu, bɛ team bi deɛ Saa ɔda team- 14 ɔno ɔyɛ kora na okay. Ɔno kora na ɔwusa no Ɛ ɔyɛ ketewa bi ani baabi abi ɔna ketewa bi ani hɔ. Ɛne team bi Ɔno kora obi ɔyɛ keteketekete sɛ akɔda ketewa Ɔyɛ nsɛm aka no. Ketewa nsɛm monya ketewa bi wɔ hɔ, ketewa bi ani hɔ. Na mprempren ketewa no bɛgye w'anim onyam. Ɛwɔ kwan bɛɛ so. Ɛwɔ ketewa no agye n'anim Ɛwɔ onyam na wo ɛwɔ kwan na sɛ bɛɛ baabi so. a wode sɛsɛ deɛ wɔawerɛ a one sɛ woba England a, sɛ ketewa no agye animonyam nyinaa. Ɔnya adeɛ kora wɔkye wɔ a Oh, wɔhyɛ wo. Dabi, mese sese mprempren a yɛreka yi, wɔhye wohyɛ no wieɛ no. In terms of trophies ana? Oh, nyɛ trophies aside bɛfɔ na Na apart yɛka from apart from trophies de ebiem na Eh, ɔde tete ɔde kyɛn accolades no. na tete deɛ na Then mi bisa sɛ in terms of trophies then ɔde kyɛn Ɛna no. me se dabi, sɛ sɛ yɛka animonyam ne din bɔ a, yɛbɔ teams no bi ɔmu animonyam, wate asɛ nneɛma ɛkɔ yie yɛbɔ Ɛnumnyam no is about trophies. Dɛm ate wase o, me se Sɛ ɔpɔn performance na wɔni trophies a, Dabi, ɛnumnyam ne firi. Trophies deɛ ka ɔbɛn, me se ɛne de yɛbɔ teams no bi a ɔmu yɛ contenders, yɛde ɔmu bɛka top four foɔ no ho a, team bi wɔ a ɔmu da 14, 15, ɔmu yɛ okay. Yɛahyɛ o, yɛwie, yɛbɛte obi ahyɛ mpa ase, nsɛm pii yɛbɛteɛ ne abo no. Nti bi deɛ yɛde yɛda ne yɛda yɛde yɛ yɛsi yɛ coach no, yɛsi yɛyɛ emergency meeting, wɔammɔ no ho mmɔden a, yɛbɛgya no kwan. Ɛna na obi deɛ yɛ no emergency Mo meeting deɛ bi a deɛ yɛ mo mo sɛ deɛ ɛho deɛ mo yɛ hia. Okay, mo deɛ deɛ yɛ Mate. kɔ coach ne sɛ ha na boa no ma ne tim nya nimdeɛ ɛbɛ coach Manchester nti Ɛyɛ. mo yɛ deɛ kɔ a dadoa ɛde abɔ ne nan mu sɛ otim hɔ nie, yɛntu da. Amorim toa so. Mate, bɛdase. Yɛba bɛkɔ amanɔne na yɛakɔgye hɔ nsɛm no aba na kyerɛ sɛ abadwafoɔ no obiara ɛho yɛ na Amilito the sports doctor watching you live from Accra. Chelsea will score Benfica today. Greeting to my lovely sister Madam Patience Amoa Bedu inside Sehwi Yoso and my friend okay, Maame Ama Anɔtwoa inside Sehwi Aka Krom. I wish her happy birthday. Nti Milito birthday no, yɛbɛyɛ ho adwuma deɛ ma ɔmɛ nsuro koraa na biribia bɛyɛ kamakama. Yɛnkɔ amanɔne na yɛnkɔgye latest and update a plof aboa no awie. Yɛnkɔ yi. Alright, well, eti yɛnkɔ nkurɔfoɔ akɔ so na yɛnkɔfa latest in update no nso ɛmfamra ɛwɔ dwumadie sɛ yɛnya ntrase deɛ ɛnɛ ɛyɛ Tuesday. Eti the three wise men wei no, yɛnya ntrase, yɛbɔ ne peepa peepa saa na yɛtumi akɔ anim. On Facebook no, ɛyɛ Mali Party FM on Facebook a, Mali Party FM on Facebook, meepa to pii wobɛtumi akɔ no wakɔhwɛ show no na ɛnneɛma nso atumi aka. Mepaatwa mu a kyɛ sɛ mofili TikTok no so, wokɔ TikTok live a, wo nsa pɛtumi aka nso. YouTube so, wo nsa pɛtumi aka live ne nyinaa ɛyɛ Mali Party FM no. Aberanteɛ fɛ ADP nso deɛ nenam hɔ a wotim sɛ yɛgyew mena nso. Mepaatwa pii, yɛnkɔe na yɛnkɔhwɛ gyemɔdi no ase na yɛntwɛ nsɛm a ɛmpo ne ho fom paa na ɛnneɛma nso ntim nyɛ kama ɛwɔ hɔ. Nti ATV on Facebook no, mepaatwo pii fɔto so ɛ na yɛnhwɛ sɛ deɛ nneɛma nso ɛpɛtumi akɔ na ɛnneɛma yɛnti nkamo kakra na yɛnhwɛ the biggest market value ɛne games ɛpɛtumi antotwa no ɛne teams nyinaa. Yɛnhwɛ wɔn market value na yɛnhwɛ sɛ deɛ nneɛma nso pɛtumi ayɛ kama ɛnso hɔ na ɛne team a yɛfɛ Real Madrid, wɔn ne mpo bɔkɔ a yɛfi Karata Mountain ebɛhyia nyansa particular game no ɛyɛ 4:45 a ɛne pɛtumi anto dwa na ɛne sɛ wohwɛ saa team tumi si mmienu a wɔn market value no ɛyɛ 1.83 anaasɛ €1.38 billion a ɛna sɛsɛ team a yɛfɛ Real Madrid ɛne mpɔwɔkɔ a yɛfi Karata Mountain, wɔn nso ɛtim ɛmfalo. Enti ɛyɛ combine wei ne yɛnyina maako maako, yɛpɛ ka wɔn mmienu nso te bɛ bɔm kama. Enti ɛyɛ €1.38 billion no in between team a yɛfɛ Real Madrid ɛne mpɔbɔkɔ a yɛfɛ. Kairat Almaty. Enti ɛno nso market value. Yɛntwa ɛneɛ team a yɛfɛ Man City wɔn ne bɔ bɔku a yɛfɛ ɛyɛ sɛ Slavia Prague nso te bɛyɛ ntam so na ɛne sɛ nso market value a wɔn sɛ na ɛsɛ ɛyɛ €1.24 billion a mpɛti team a yɛfɛ Manchester City wɔn ne bɔ bɔku a yɛfɛ ɛkyɛ sɛ Bratislava, wɔn nso wɔn gyere no. Na yɛntoa so na yɛnhwɛ sɛ tɛnɛma ase kɔ na the year 2023, ɛyɛ 2024, ɛyɛ Man City fo yi a na wɔtwa wɔn market value nso wɔkyɛ sɛ ɛyɛ UEFA Champions League na wɔn ne mpɔbɔku a yɛfɛ Young Boys nso kɔhyia na wɔtɛm sɛ nyansa nketewa na wɔn market value no ɛyɛ €1.21 billion a nso mpɛ a yɛfɛ kyɛ sɛ Man City wɔn ne mpɔbɔku a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Young Boys a na Man City kura no masa wotim sɛ yes, ɛyɛ City fo no wɔn market value no ɛwɔ so yie paa. Ɛnɛ sɛ wohwɛ a ɔre team a kyɛ sɛ wɔte mpem a ɛbɔ kɔ ɛfɛ Real Madrid ne nyina Man City foɔ wɔn nso tumi adominate a wɔn nso market value no nso tumi ɛkɔ so yie paa. Mete wo nsɛm nso ɛto dwa ɛwɔ dwuma no so. The year 2019 2020, ɛbɔ kɔ a yɛfɛ Man City daa particular year no, wɔn nso UEFA Champions League ne ɛbɔyɛ wɔn ne team a yɛfɛ Shakhtar Donetsk, wɔn nso market value nso tumi kɔɔ so yie paa na ɛyɛ €1.14 billion a ɛna nso tumi to dwa. Man City san nso dominate yɛ na the year 2019 2020 na wɔtumi si yɛ sɛ wɔn kɔhyɛ team a yɛfɛ Dynamo Zagreb no nso te same kyerɛma nso tumi kɔ yie na real team a yɛfɛ Man City na ɛyɛ 1.17 billion a ɛna team a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Man City nso ɛtumi ɛmfa no yɛ. Ɛti Man City team no ɛnɛ sika wɔn ho yie buta ɛnya nsa nketewa, nti market value ɛnɛ ɛwɔ UEFA Champions League no, ɛnɛ sɛ wohwɛ team a wɔn nso deɛ ɛwɔ so yie paa ɛyɛ pɔbɔkɔ yɛfɛ Real Madrid against Bo Boko a yɛfi Kairat Almaty 2025 2026 no, wɔn gye no ɛyɛ €1.38 billion a ɛne wɔn nso atumi mfa no a mete wɔn nsɛm nso ntam a ɛwɔ ntoma no so. From second to 10th ne nyinaa ɛyɛ Man City, Man City, Man City. Ɛtiwe nso yɛ nkɔmɔ a mete wɔn nsɛm ɛreto dwa ɛwɔ dwumadi so. Nyansa nketewa ma memfa nto dwa. Yɛnkɔɛ na fa ne so nto so ɛwɔ Facebook no so na yɛnti nkɔmɔ. Na ɛno yi a ɛna ɔmo yɛ aberanteɛ fɛ Ousmane Dembele se ɛna nsase so ɛyɛ Ballon d'Or ɔwiase na aberante ɛna ne bɔ ne bɔ yie paa, ɛna Afrikafoɔ sɛ dabi, momma yɛn nso yɛntrae na yɛn nso yɛ ntimi yɛyɛ deɛ na yɛnhwɛ sɛ tɛnneɛma nse kɔ na ɛneɛ deɛ tie. Africa, sɛ wohwɛ Ballon d'Or no a, ɛnɛ kyɛ sɛ ps a ɔmo nso atumi akɔ ɔmo anim ɛwɔ Ballon d'Or a wɔso no, wɔn sɛ obiara mu sɛ the year 1995 a ɔpanin a nafɛn George Oppong Weah nso na tumi te wiase te nyinaa nso tumi de se nan so ɛma nneɛma nso tumi yɛ kama. Na ɛnɛ ɔpanin a wɔn nso tumi kɔ ano yie paa ɛwɔ Ballon d'Or from Africa ɛyɛ aberante a yɛfɛ Sadio Mane. The year 2022 okɔ Ballon d'Or, wɔte ɔdi second nso ɛta aberanteɛ fɛ Sadio Mane. The year 27 anaasɛ 2007 reda ɔpanin a yɛfɛ Didier Didier Drogba nso pɛti fourth nso ɛwɔ Ballon d'Or. The year 2025 a n'ano yɛ nso deɛ no, ɔpanin fɛ Mo Salah nso pɛti ɛyɛ kyɛ sɛ fourth nso ɛma ne ma nso tumi yɛ kama. The year 2009, ɔpanin a yɛfɛ Samuel Eto'o Fils a nso ɛbɛti fifth nso, ɛno ɛyɛ aberante a yɛfɛ Samuel Eto'o Fils the year 2009. Na maame nfa nto dwa sɛ the year 2016 anaasɛ 2025 rather, maame nfa wei ɛnti kambra, ɔpanin a yɛfɛ Achraf Hakimi nso pɛtɔ so nsia. Eti ɛyɛ Ballon d'Or nanu to dwa no, Achraf Hakimi from Morocco of Africa, wɔde ɛyɛ kyɛ sɛ six position nso na wobɛka yi a. Aberanteɛ fɛ Riyad Mahrez no, the year 2016 wɔdi 7 nso. Yɛbɛnya Victor Osimhen, the year 2023 wɔn nso yɛ di 8 nso. The year 2023, aberanteɛ a yɛfɛ Yasin Bonu nso di 13 nso. Ɔrɔmde wɔn asɛm nso atotwa na Ademola Lookman, the year 2024 wɔdi 14th. Eti ɛnɛ sɛ wohwɛ, wei ɛyɛ African players no sɛ dɛm mmɔde mo performance no ɛnso teɛ no, ɛna kyɛ sɛ wokɔ ɛyɛ kyɛ sɛ Ballon d'Or a mete wo nsa no ɛnso atotwa ɛwɔ dwumadie so. Ɛnya nketewa eti only one African player ɛna ɛtumi agye Ballon d'Or, ɛno ɛyɛ George Oppong Weah, 1995. Only abante a yɛfɛ Sadio Mane ɛde afiri Africa wɔtumi ati second, the year 2022 ɛwɔ Ballon d'Or. Etiwe nso yɛ nkɔmɔ a mene wo di ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsa nketɔ yi kuyɛ no no na yɛ kae kae de record no nso atumi ɛɛto dwa, na wo nso te fie a wo nso watumi afiri twerɛ bee na nneɛma nso atumi awi pɛ. Ntumi nso yɛ nsɛm nkakra efiri pa mete wɔn nsara nso ato anim ɛwɔ dwumadi so. Anya nsa nketɔ fa next sɔma mi na fa to Facebook no so na yɛntete nkɔmɔ. Anɔpa mi de nkɔmɔ sɛ ɛne FIFA nso te kyɛ sɛ ntɛnsɛm pɛ pɔtɛman a yɛfɛ ɛte South Africa, the Bafana Bafana, na ɛne South Africa man no, wɔn si nkɔfo yi kɔ yi so unqualified player, na daa unqualified player wɔn kɔ yi so no masa wotim sɛ yes, akɔkyɛw bruta yɛ ɛyɛ ade ha da afɛtɔ mo. Eti based on that, ɔmo se mo no kyɛ sɛ unqualified player no a mo kɔ yi so no, ɛwɔ sɛ yɛte mo tem 6 points. Ntɔmɔ nso yɛ si bruta yɛ ɛtum sɛ yɛ sɛ yɛ ade a ɛnso petumi afɛtɔ mo a yɛfɛ South Africa. Na ɛnɛ South Africa fɔrɔ na ɔmo awuro kan ɛne na nso table no a na South Africa ɛwɔ 17 points nso, na game ɔmo bɔ against ɔman a yɛfɛ Zimbabwe, Zimbabwe fo kɔ wini saa game no, nanso still ɔmo asan nso ate team a yɛfɛ South Africa 3 points plus three goals nso. Eti ne Group C ɛna South Africa wɔ, eti ɔmo group no mpani ɛna sɛ ɔmo awuro ti kan, wɔn ɛwɔ 14 points plus three goals nso. South Africa bɛtɔ so mmienu, wɔn sɛ ɔmo atɔ ɔmo 3 points na ɔmo wɔ 17 points, eti ɔmo ba second, esi ɔmo wɔ 14 points plus 13 goals nso. Yɛpɛnyɛ alataman mu ɛyɛ Nigeria, wɔn ɛtɔ so mmiɛnsa wɔ taa particular group no, wɔn nso wɔ 11 points a yɛwɔ tim sɛ yɛ South ne ɔman a yɛfrɛ Nigeriafoɔ sɛ no sɛ ɔmo tumi ɔmo nneɛma yi a, wɔn nso pɛ tumi aqualify. Yɛpɛgya ɔman yɛfrɛ sɛ Rwanda, wɔn ɛtɔ so ɛne a wɔn nso 11 points, wɔn nso yɛ wɔn nso yɛ ɔmo nneɛma yi a, wɔn nso pɛ tumi aqualify. Yɛpɛgya Lesotho, wɔn nso ɛtɔ so no ɔmo 9 points nso, ɛna Zimbabwefoɔ yi a kyɛ sɛ ɔmo akɔpa asɛm tɛm South Africa yi, wɔn no wɔn yɛ whipping boys, obi atwa mu a na wɔhyɛ wɔn, na ɛnɛ yi wɔn wɔ just 9 points, nanso wɔn ma asɛm akyɛ sɛ asɛm ato wɔn a yɛfɛ ɛkyɛ South Africa. Etiwe ɛyɛ nkabɔ kakra ɛna mo nyɛ ntena nsɛm ne wogye nso dwumadi so a ɛnyɛ nsa kɛtɔ. Afei yɛntwɛ games a ɛne ɔman yɛ fɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Nigeria ɛne South Africa, wɔn nso pɛtɛ wɔn yɛntwɛ ɛne nso ɔbɛtumi aqualify a Nigeria for wɔn next two games yɛka wɔn ɛbɛhyia Lesotho ɛwɔ away na ɔmo atena fie ɛbɔ against ɔmo a yɛfɛ ɛyɛ Benin. Ɛnti Nigeria ɛtumi ɛwin these two particular games a wɔn ɛkɔ 20 points a, ɛnti yɛntwɛ sɛ ɔmo nso pɛtumi abɔ ɔmo den na ɔmo atumi awin. Na Zimbabwefoɔ yi, wɔn nso pɛhyia ɔmo a yɛfɛ ɛsɛ South Africa ɛwɔ returning game, na saa nkewie no ɛno ɛbɛtotwa ɛwɔ South Africa ɛman mu a sɛnsɛn Zimbabwefoɔ South Africa hɔ ɛna ɔmo si akan, eti ɔmo so mpa yɛ hyɛ bruta. Eti Zimbabwe ɛbɛhyɛ South Africa, ɛbɛhyɛ Zimbabwe, na Rwanda ɛn South Africa ɛnso tumi ahyɛ mo. Eti sɛ South Africa team manager ɛti win these two games a, nneɛma nso pɛtumi ɛkama ɛnso dɛm a ɔmo Benin ɛnso pɛtumi aqualify, na Benin bɛhyɛ Rwanda na ɔmo asan nso kɔhyɛ ɔmo a yɛfɛ Nigeria. Enti Benin two games nyina no ɛyɛ away games, ɔma nso mpɛ yɛ yie paa. Enti yɛnhwɛ sɛ Nigeria, Benin, South Africa wɔn nso baako bɛtumi aqualify ɛwɔ that particular group C, na yɛhwɛ sɛ te nneɛma nso bɛtumi akɔ. Wei ɛyɛ nkɔmɔ me ne wo di ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsa nketewa, nti yɛnkɔ na yɛmfa deɛ ka ntoto Facebook no so na yɛmpɔ no pii pa pii pa saa na ɛnema nso ɛmfa nwie pɛ. Maame nkɔ tim a yɛfɛ FC Barcelona na akwadan yɛfɛ ɛyɛ bɛnɛ a akwadan ɛyɛ standing contract tim a yɛfɛ FC Barcelona until 2029. Ɛnya nsa nketewa, wotim sɛ yes, ɛyɛ contract extension. Aberanteɛ tumi bie biem a ɛnya nsa nketewa. Ɔmo si ɛyɛ release clause no ɛyɛ €1 billion, nti na sɛ akwada yi a ɔda Facebook si a wɔsi ɛka dema team a yɛfɛ FC Barcelona. Ɛnɛ sɛ woyɛ team na wopa akwada wie a na wokura wo nsam ɛyɛ sika €1 billion, ɛno ɛyɛ release clause a bɛtɛ kɔfa akwada wei. Eti Mark Bena ɛna da Facebook no so until 2029. Akwada yi bɛ bɔ adwuma yie paa ɛnti ɛma team a yɛfɛ FC Barcelona. 18 good years ɛna akwada yi wɔ. Yɛbɛhwɛ sɛ nte sɛ ɛkyɛ sɛ mfe ɛda yɛn anim no akwada yi bɛtumi abɔ no mmɔden bɔ adwuma yie paa ɛnti ma Barcelona team no. Wei ɛyɛ nkammɔ yɛmene wo nti ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsa nkɛtɔ ne so na yɛnso sɛdeɛ nneɛma nso bɛtumi akɔ. Ɛntia ɛyɛ ɔman a yɛfɛ ɛsɛ Kazakhstan. Ɛnti saa game wei, Nyame yɛ atom a, ɛbɔ ɛyɛ kyɛ sɛ 4:45 a ɛna Kazakhstan team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Almaty wɔn ne bɔ wɔkɔ afɛ Real Madrid ɛnso ɛtumi bɔ ne. Ɛnti stadium no nie, ɛha ɛna sɛ sɛ ne game no ɛnso ɛbɛtumi atotwa. Yɛmete wɔn asɛm ɛnso dem a ɛwɔ dwuma no so na ɛnɛ team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Kairat Almaty na wotwa da lansia ɛna kyɛ sɛ ɔmo nso tumi gye ɛyɛ kyɛ sɛ Kazakhstan ɔmo league no na 71 good years nie na ɔmo ntumi ngye ɛyɛ kyɛ sɛ Kazakhstan ɔmo kyɛ sɛ ɔmo league no ɛ ɛ kyɛ sɛ nkɔfoɔ no abrɛ brutal, wɔn abrɛ na ɔmo no kyɛ sɛ ɔmo ayi adeɛ no sɛ ɔn sɛ before sɛ yɛbɛyɛ group UEFA Champions League no, yɛdi kan bɔ playoff ɛkyɛ teams nketenkete bi ɛsɛ mpafoɔ sɛmsɛm ne adade. Eti ɛno bi na team a yɛfɛ nkyɛ sɛ Almaty ɔmo ta bɔ. Eti ɔmo kyɛ sɛ ɔmo qualify abɛbɔ UEFA Champions League pɔpɔ no binsi da. Wɔn first time nie, ɛna Nyame adɔm ɔmo asan so bɛhyɛ team a yɛfɛ Real Madrid ne deɛ masa Kylian Mbappe mo ɛyɛ Vinicius Junior sɛ star players no obi a ɛnso ɛpɛsi ɛkan ɛnso against ɛyɛ team a yɛfɛ no ɛyɛ sɛ Kairat Almaty yɛ ɔmo firi Kazakhstan. Ti nɛ bɛrima nyansa nketewa o, wotim sɛ yes, ɛnɛ kyɛ sɛ squad ɔma bɔ dɔmpem yɛ kyɛ sɛ amanfoɔ akyerɛ ɔmo siw da wɔn ɛkɔ akɔhwɛ game no against Real Madrid no. Ɛnya nsa nketewa nti stadium no ɛda Facebook no so no aha ɛna game no ɛnso ɛbɛtumi atotwa. Mɛte wo nsɛm pii ɛnso ɛto anim ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsa nketewa kora ntɔm deɛ wɔn se results no ɛmfa mo ntɛmɛ ba bia wɔn so, na mmom wɔn nkyɛn sɛ wei ɛyɛ history sɛ Real Madrid ɛba Kazakhstan against Kairat Almaty. Wɔn deɛ no ɛna sɛ wɔn hwɛ a wei ɛyɛ nkɔmɔ kakra. Mɛte wɔn asɛm ɛnto ɛwɔ dwuma no sɛ next one na yɛnkɔ anim ɛnso na yɛntie voices no na ɔpani ɛmfa nkyɛ ka no ɛnso ɛmɛtɔ so. Na nti ɔpani ɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Ɛlɔski yɛndi nkɔmɔ kakra. Wobɛka yɛ ne nsɛm to wɔnom sɛ ɛyɛ team a yɛfɛ no AC Milan ɛne mpɔbɔku a yɛfɛ Inter Milan, San Siro, Giuseppe Meazza. Na ɔmo pɛ sɛ ɔmo tɔ no. Yes. Ɔmo anya atɔ anaa? Seesia no mpanimfoɔ nse ɔmo atena se nkɔmɔ no di akɔ anim yie paa. Eti ɛnkyɛ ɔmo ɛreba bɛ hand over ɛgya mo team a yɛfɛ AC Milan ɛne Inter Milan. Ti Milan teams no. Yes. Inter and AC Milan. Inter and AC Milan. Na ɔmo se sɛ ɔmo nya complete payment na ɔmo bɛ bubu agu ɔsɛn foforɔ. Yes. Wɔn bɛ dwilɛ gu. Ɔmo bɛ dwilɛ nyinaa na ɔmo asi foforɔ. Ɔmo sɛ ɔmo hwɛ sɛ by 2032. Wɔn nso wɔn tumi si wie. Oh okay, wɔn bɛtumi ayɛ sɛ yɛ two teams na aka bom. Yes, two teams na aka bom. To wɔn bɛtumi ayɛ. Wɔn tumi nti na ɛna da so no. Ade ne deɛ nam sɛ nka nkura nyɛ no akyɛ papapapapa. Akyɛ sɛ tete tete stadium paa nti wɔn bɛyɛ. Yɛ yes wɔn bɛyɛ no modern. Wɔn sɛ wɔn yɛ no modern paa. 2032. Yɛ by 2032 deɛ. 32 no ma complete biribiara. Yes. Okay. Ɛno ɛyɛ yɛnhwɛ anim. Sure. Yɛnhwɛ wɔn anim sɛ wɔn bɛtumi ayɛ. Yes. Na wɔn sɛ wɔn hwɛ mu sɛ. Ɔmo ncompete no ɛbɛ 71,500 capacity. Mm, for now ɛfa sɛyi. For now no ɛfa ɛfa 40. 40,000. Yes, ɛfa 40,000. Okay. Tɔm sɛ ɔmo compete a wɔn nya 71,500 capacity. Oh, okay. Ɛna wɔsi stadium bɛ fa. Ɛkyɛ sɛ ɔmo bɛ bie mu. Yes, ɔmo bɛ bie mu ɛtɛrɛtɛrɛ. Oh, okay. Yes, ɛbɛyɛ fɛ pa. Ɔmo sɛ mɔden. Yeah. Nti deɛ ɛteɛ no no. Okay. Nice one. Okay. Eti wei yɛ team a yɛfɛ AC Milan ɔmo ne team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Inter Milan ɔmo se saa stadium no yɛfɛ San Siro Giuseppe Meazza obi a ɛwɔ team a ɔnasɛ ɔdi a wɔde fɛ sɛ AC Milan foɔ kɔ a wɔn nso ɔmo kɔ San Siro sɛ team a yɛfɛ Inter Milan foɔ se kɔ a wɔn nso ɔmo kɔ kyɛ sɛ Giuseppe Meazza nti wei nso kakra mede wo nsɛm no nso de ato anim ɛwɔ dwumadi nso nyansa nkɛtɔ next one na yɛnhwɛ sɛ tɛnɛma ase kɔ na aberanteɛ a yɛfɛ no Noni Madueke a akwadan Chelsea na akwadan performance no na Chelsea dɛnhyerɛ mfa mmayɛ ɛne adirima atim ɛfɛ Arsenal akwadan kɔyɛ wɔn gu ne wɔn mu ase kora sesɛ no Akwata no nkɔpra na wɔn si nyame yɛ toma somewhere November ɛna aberanteɛ fɛ Noni Madueke nso pɛtumi aretɛne back a na ɔbɛbɔ adwuma ɛnti mo team a yɛfɛ Arsenal eti Madueke nice guy paa gye bɔɔl dan ho a wɔne aberanteɛ fɛ Nicola Jackson ɔma bɛgye Chelsea supporters ani papa eti n'ano no aberanteɛ na Losky aberanteɛ fɛ Nicola Jackson n'ano ɔkɔsɛe bɔɔl bi Mm. na no Nicola Jackson ɛkɔ sɛyi bɔ ɛwɔ Bayern Munich na mm. ɔma starte ɛs ɛy akɔ bɛ bɔ ɛni. Mo sɛ waka ne ho. Mo sɛ akɔ yɛ aka ne ho. Akɔ bɛ bɔ ɛni. Michael Olise yɛ enya bɔɔl. No pia maa no. Baako mmienu mmiɛnsa pia bɔɔl de ma Nicola Jackson. Nicola Jackson bɔ yi bɔ hyɛ na akɔ agya sɛ ɔbɛyi ɔmo abɛyi bɔɔl no. Ɔfɛ ɔde nɛ pɛm fam sɛ yɛ ne boot na. Boot ne amoa no wasa ka ne ho biem. Wasa ka ne ho biem. Chelsea spirit ne bi awura no. Dabi dabi ah nyɛ saa Chelsea spirit sɛ. O sɛ story no. Ebi ɔde adeɛ bɛkɔ. Eti Madueke akɔpira. Sɛdeɛ Manchester yɛ giant players mo mo kɔ a. Mhm. Performance no mo pagya mu no. Ɛsɛ Madueke ɔnyɛ bad. Oh. Madueke ɔnyɛ bad koraa ɛde ma Arsenal ɔyɛ starter o. Na wo firi Chelsea akɔtena bench. Okay. Wɔn ka kyerɛ o. O firi Chelsea akɔtena bench. Mason Mount ɔbɔ tɛm biara de ma Manchester United. Mm, for now, no started from bench. Oh, sɛ ɔsɛ ɔpirae afi na wastate a started from bench. Ti, eh, Manchester no yɛ yɛde yɛ player ma wo a wonya ne so mfasoɔ bebree. For now hwɛ Marcus Rashford Barcelona. Baamu dɛ mo ntumi yi su no. Oh, yɛbɛtumi ayi so yɛntumi yi so sɛ yi ɛnɛ na yɛde yɛde na ma wɔn sɛ mo ɔdɛ mi yɛntie voices nɛ hmm. yɛntie o asɛm yɛ kura nsɛ Manchester asɛm mu deɛ a na kyɛ sɛ mawu kura eti ɛni bi afei yɛn kɔɛ na yɛntie Tiloski hwɛ hwɛ wei soma mi ɛhan wei ɛyɛ Jose Mourinho nti ma ne nkɔ ɛdi ma ne nkɔ hmm. ma ne nkɔ Jose Mourinho ɛhɛn oh, wei ɔgye fans saa no yes ɔgye fans wɔ yes apampam gyene apampam gyene wagye baabi a na oluman bɛyɛ adwuma olu. Hey, yɛ former coach no no. Jose Mourinho. Ah, sɛ Manchester former coach. Yeah, Manchester former coach. But ɔyada Chelsea sɛ Manchester United. Oh, okay. So coachi Chelsea, ekochi Tottenham, ekochi Manchester United. But sɛ wokɔ England a, team a ɔsɛ historical team ɛde ma no yɛ Chelsea. Okay. Ɛne yɛ Jose Mourinho. Nti ɛna mo support no kakra. Oh, yɛn support no sɛ na ɛsɛ yɛbɔ against nti yɛkɔ support no. Sɛ nti na meka sɛ yɛn nso no yɛ former coach. Yɛyɛ yada no. Yɛ former coach nti yɛ de a agya. Nti mo bɛ support no. Oh yɛ ta n'akyi kakra. Yate. Eti Mourinho no no. Yɛ ma no support kakra. Yes waba fie waba fie. Okay. Nice. Eti fa next video ma mi nɛ yɛntie sɛdeɛ nsɛm no nso ɛkɔɛ san sɛ ɔpanin a yɛfɛ no ayɛ kyɛ sɛ Xabi Alonso ɛyɛ coach ɛde ma team a yɛfɛ Real Madrid wadi nkɔmmɔ san sɛ ɛnɛ game a ɛrekɔ so no yɛ game a ɛwɔ sɛ ɔte ɛma no kyerɛ ɔtumi hyɛ more goals yɛntu ɔpanin a Yɛfrɛ no Xabi Alonso coach de ma Real Madrid. Hola, mister. Victorio Calero en directo para Real Madrid Televisión. ¿Qué Real Madrid, qué equipo quieres ver mañana para conseguir aquí en Almaty la segunda victoria en esta primera fase de la Champions? Hola, eh, buenas tardes a todos. Y mañana es partido de Champions. Eh, No importa el rival, no importa dónde vengamos, queremos ganar. El inicio, tener un buen inicio es importante, ya lo hicimos en el partido de casa con la victoria y queremos seguir a domicilio para ir sumando puntos. Enti wei yɛ ɔpanin a yɛfrɛ no Xabi Alonso, coach ɛde team a yɛfrɛ Real Madrid. Nsantwene bisa nsɛ sɛ saa game no mo kele wɔn ɛno ase. Wei ɛyɛ Champions League, eti yɛne team a wɔyɛ underrated, na mmom no Real Madrid fo ɛrekɔ sɛ wɔn yɛ champions ɛwɔ Champions League no. Wɔn kɔ no akɔfa win na bia nso atumi ɛka sɛ ɛbɛyɛ game a ano ɛbɛyɛ te yɛ pantu. Wei yɛ ɔpanin a yɛfrɛ Xabi Alonso, coach ɛde mu team no a yɛfrɛ Real Madrid. Wɔn sanse wei ɛnso no to dwa mɛtɛ wɔn asɛm ɛnso tɛm a ɛwɔ ntoma no so fa ne nso ma mi na yɛnhwɛ sɛ te nneɛma nso pɛtumi akɔ ɛnso ɛwɔ Facebook nso. Jose Mourinho ɛnɛ wakɔdi nkɔmɔ kakra sanse ɛnɛ Chelsea ɛrebɔ against team a yɛfɛ Benfica. Yɛnkyɛn panin a yɛfɛ ɛyɛ Jose Mourinho, nsɛm akra wɔn nso no to dwa bansɛmtwerɛfoɔ ɛtwe bɛn no. Good memories. I think it's around 6 years, more or less. I think I've lost one single match, two. So lots of good memories there. Particularly in that first season, in your first spell, 89 matches at Stamford Bridge and just one defeat. When you look back at that, you must still now think that's pretty amazing. Yeah, but I don't have much time to look at it. I always think that one day when I stop, I will have time to think about all of that. But now I'm so focused and so happy to work at a high level that Eti wei yɛ ɔpanin a yɛfɛ no Jose Mourinho, na ɔn sɛ ɛyɛ team no a ɛnɛ yi kyɛ sɛ ɔrekɔkye Benfica, wɔyɛ adwuma dama mo pɛ, ɛna Chelsea team na ne opponent side no nso wɔyɛ adwuma nso dama mo pɛ. Eti ɛnɛ Jose Mourinho sɛ ɔkɔ nkɔbɔ adwuma yi pɔɔse n'ani agye yie paasa sɛ wasan so papa to team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea gra homeland no ɛyɛ Stamford Bridge. Eti wei yɛ nkama ɔpanin a yɛfɛ Jose Mourinho nso akɔti a ɛnɛ yɛhwɛ sɛ game no nneɛma nso pɛtumi ɛkama ɛntɛm a yɛfɛ ɛkyɛ sɛ Chelsea and Benfica. Jose Mourinho, yɛnkɔtie the other side, ɔpanin a yɛfɛ Enzo Maresca, wɔn nso yɛ coach ɛtɛm a Chelsea te no. Na Maresca, masa, wobɛyɛ careful masa, mɛte Ghana ha te warning ɛmɔ Maresca kasa. Yɛntie nsɛm kakra ɔpanin a yɛfɛ Enzo Maresca nso ɛreto dwa ahead of game a ne ɛrepa so against ɔpanin a yɛfɛ Jose Mourinho. In a room with lots of pictures of the manager, right, Jose Mourinho. Just your views on Jose and what it's going to be like to coach against him and be 5 feet away from him tomorrow in what was one of his spiritual homes. It's absolutely a privilege to face Jose tomorrow. Tomorrow, legend for this club, not only for this club, for different club. So will be a privilege to face Jose tomorrow. And any extra pressure on you after last week, losing the first game in this competition? Making sure you win all your home games is important in the new format, isn't it? Yeah, we make sure, or we try at least to prepare every game to win the game, and hopefully we can do that tomorrow. Simon? And so Eti wei ɛyɛ Enzo Maresca, coach ɛde ma Chelsea team no, na ɛno a ɛna this ɛyɛ particular conversation nkɔmɔtwɛ no ɛnso ɛtumi to dwa. Nti ɔsɛ no wɔka tomorrow, tomorrow, tomorrow no yɛ nnɛ. Eti ɛnɛ game no ɛnso pɛtumi atotwa. Eti ɛnɛ yɛnhwɛ sɛ ɔpanin a yɛfɛ no Enzo Maresca, coach ɛde ma Chelsea, wɔne ɔpanin yɛfɛ Jose Mourinho, coach ɛde ma Benfica, wɔ Stamford Bridge ɛnɛ bibi a ɛnso ɛpɛtumi ayɛ kama. On this note, mame mfa nsi ne ɔpanin a yɛfɛ no Mr Obi the Experience Dos Santos Salvador Pereira Eloski, wɔne mpaapa mu hene, wɔn mfa ntrasɛmɔ mu no ɛfɔ yi to sɛ meyɛ me birthday no na mensɔre nkɔ sanse nkaatene yɛ afam so na ma menkɔ ɔfen so ɛ na menkɔ ɔfen so ayina susu. Nyame yɛ atom a kyɛ sɛ kei ɔte birthday Rahina. Ɛnɛ ɛyɛ wo birthday eti happy happy birthday ɛnkɔ ɛmfam Hajia Rahina ɔfe nso ayi ne susu na wo ne mmom no ɛnɛ wowɔ Kumase boɔ ho eti ɛnɛ ɛyɛ w'awoda eti happy happy birthday ɛnkɔ ɛmfam metwotwo mu ntwo sɛ me dehyeɛ baako pɛ ɛnso ɛne wa wotumi sɛ yɛ sɛ birthday no ɛwɔ sɛ meyɛ na mema no di fresh kama paa eti happy happy birthday ɛnkɔ ɛmfam Hajia Rahina ɛnɛ ɛyɛ w'awoda Nyankopɔn ɔnka ho ma wo nkwa tenten na ɔnhyira wo na biribiara nso ɛntumi nyɛ ka fɔ na ɛsɔ ma me na memfa nsi Losky wei yɛ w'ankasa somwa ɔs. Kuro so nsɛm latest and update Nyame yɛ atom a ɛnnɛ UEFA Champions League games ahodoɔ a ɛbɛtumi atɔ dwa no wayɛ ho adwuma de ama yɛ mekɔ na Bugatti nso anya daagye na wapensiapensie mu na wapaapaa mu nso de ama yɛ champion man Bugatti. Yeah, Losky man. Yakɔ amanɔne akɔgye latest naba. Yeah, yakɔ aba. Wodi nkɔmɔ afa he? Yeah, Losky, and the UEFA Champions League, the second games in the so aba so. Yes. All the various centers. And the Losky, me think nkɔmɔ paa wɔ the UEFA Champions because there are certain games a ɛwɔ sɛ yɛwura mu na yɛma yɛtiefo no mɔbɛkɔ akotwa bet no. Okay. Yes, ɔma follow yɛn yie because ɛyɛ de yɛn ndɛ bet na ebi ebedi bi. Ɛyɛ de yɛ yes. Kɔ duo the weekends no deɛ deɛ kɔɔyɛ no. Ankɔ yie amanfoɔ bɔ ɔka paa. Nneɛma gye gu. Amanfoɔ bɔ ɔka paa nti Losky nnɛ deɛ. Okay. Yɛbɛhwɛ the UEFA Champions League no mu yie. Okay. Ɛnoa mu na yɛbɛwura Losky. Ɛkwan na bie fa yɛwura mu na atiefoɔ ho deɛ ɛkɔ so. Yeah, Losky me da ase ma me take this biggest opportunity na me nkyia JOJ. Yeah, ne driver ni adagye no shaking. Losky ma me nkyia wɔn nyinaa na awia yi. Okay. Losky wɔn nkɔmɔ kakra. I said medical di wɔn nkɔmɔ na at least this has been the two games I called for the UEFA Champions League no. Yes. Na Losky yɛn hyɛ ase from Atalanta ne Club Brugge. Na obi a ɔne ɔbɛ sɛ otwa bet bi an follow me yie paa. Yɛ tie o paa. Losky sɛ ɔhwɛ Atalanta ne Club Brugge adeɛ wɔn ni sɛ Atalanta wɔ din paa. Na Club Brugge no ɔnni din ɔte sɛ bebree sɛ Atalanta. Okay. Na deɛ wɔn ni sɛ Losky abere biara wɔn ahyia two times. Losky mpere mmienu Atalanta mmienu na wɔn ahyia. ɛne Club Brugge ahyia. Wɔn bo wɔn mu. Either 2-1 or 3-1. Wɔn nhyia wɔ abere a clean sheet aba mu da. Wow. Ɛnyɛ easy. Na ne tɛm bia mbɛhyia Tɛm mu biara. Losky Club Brugge na ɛnyɛ bad. Wohwɛ wɔn games wɔn bɔ wɔ Belgium. Wohwɛ Atalanta Losky Atalanta kɔ away Serie A no mu. Yeah. Ɛkɔ bɔ draw with Juve. Wodi ka hyɛ first goal kɔ na Juve bɛte yɛ. Ghana ni Ine oh yeah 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 yeah. Ɔyɛ assist. Ɔfa ya Ɔna assist a ɔhyɛ goal. Losky akwadaa no nim bɔɔl bɔ. Onim bɔɔl ne. Talent ekuta Kamaldeen Suleiman at least deɛ ana adwene sɛ Ɔmo ba ha. ɔmo ntumi nfa nyɛ adwuma. Ɔmo ba ha yi. Yes, ya ne ha. Losky ti ne sɛ wopɛ sɛ wotwa bet a. Losky on bet way. Kɔ ne sɛ obiara bɛhyɛ. Both team to score. That will be the better option for you. Nyɛ saa na wokɔɛ sɛ straight win a Losky ahwɛ a wobɛgua because Club Brugge de biara mbɔ Atalanta but deɛ ɔmu ne sɛ obiara hyɛ na wɔbɛwie akyire no na club bɔ mpaeɛ a panin bi na nka ɔmpagya wo ne tumi di yie wɔ abrabɔ mu. Onye wo boafoɔ ma wo. That's the Saa na way ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ. Ɛno anie. Okay. Ebi a bɔɔl no nim bɔ paa. Adwuma wo nim yɛ paa. Ɛkyɛn obi. But wɔnyɛ baabi kɔ. Okay. Nyankopɔn anyɛ w'adom na wanyɛ wo boafoɔ ama wo a wobɛbrɛ wiase saa wonte aseɛ. Wobɛtena baabi faako saa. Saa. Okay. Lɔski asɛm bi ka ba bɛsi sɛ Lɔski wokɔ Kazakhstan a saa Kairat Almaty no Lɔski ɔmo nyɛ team biara. Sɛ wokɔ Kazakhstan a team ɛso ɛyɛ AS Astana. Yeah. Ɛna so. Ti Almaty no kura Lɔski ɔmo mmɔ brɛ biara. Na ade ɛyɛ AS Astana. Yeah. Ɛna so. Ti Almaty no kura Lɔski ɔmo mmɔ brɛ biara. Na ade baako a ɛboa ne sɛ Lɔski sɛ UEFA foɔ de da ɔmo new strategy ne daa plans no bɛyɛ na yɛn ti aseɛ na wɔn pɛ sɛ wɔn extend sɛnɛ bi a certain countries betumi aba abɛ plans wɔn first game wɔn lose four but wɔn nim sɛ wɔn Lɔski first game wɔn lose four but wɔn nim sɛ wɔn Lɔski goals ɛsɛ wɔn kura deɛ ɛha wɔn mu goals ɛsɛ wɔn kura deɛ ɛha wɔn mu wɔn ni problem. Na kyerɛ sɛ wɔn de nyɛ bɔɔl ne na wɔn bɔ o. Dabi wɔn ni problem. For support na ne gye kakra enjoyment. Enjoyment. Nti na wɔn yɛ ebe flu paa sɛ fi ahodoɔ ne twa guo ne nya asɛm ketewa koraa. Asɛm besi Lɔski ti wei deɛ ɛyɛ straight win okɔ ano ɔkɔ no more goals. Mpa nyɛ bɔ sɛ ɛna ɔsɔn ha bɛyɛ 10 deɛ ne bia no mɛtumi asesɛ gu mu atena because character mu ate deɛ wɔ fam. Maa de bɛtumi ahyɛ 10 deɛ. Oh Lɔski we game wei deɛ mu yɛ. Okay. Ɔmu deɛ Lɔski nneɛma wɔ fam na mo ate deɛ ɔmo ate deɛ nyɛ. Lɔski na yɛn kɔ the next game. Ma Atletico Madrid ɛne Eintracht Frankfurt. Atletico Madrid. Yes. Lɔski hwɛ ɔmu mmienu hwɛ adeɛ. Atletico Madrid fɔ bɔ ɔmu last game against bɔ ne tum. Okay. Na yɛ ɛna kɔ yɛ 3-2. Ɛna mɛ amu sɛ meyɛ example bi koraa sɛ Liverpool yɛ bɛ pɔn a. Ɛho ti they are unpredicted ɔte aseɛ. Na saa berɛ no a na Liverpool team ɛhyɛ Atletico Madrid by 3-2 no. Na Eintracht Frankfurt nso ɛhyɛ Galatasaray by 5 goals to 1. Na wɔn nso hyɛ 5-1. Na wɔn nso hyɛ 5-1 no mat sɛ Ekitike kɔ no. Lɔski na nkɔfoɔ no nso bogum brutal. Oh, okay. Lɔski article ade baako ɛbɔ mu the confidence no ne sɛ. Just weekends ya. Wɔn ahyɛ Madrid 5-2. Wɔn ahyɛ Madrid 5-2. Okay. Adwuma no ayɛ hye. Lɔski sɛ Julian Alvarez for the past two games Lɔski wahyɛ five goals. Ti ama confidence na ba. Wei ɔmu ntumi deceive ɔmu supporters. Okay. No, Simeone ntumi dabi. Simeone ntumi deceive supporters ne sɛ wei deɛ emu ɔden ti no yaba abɛbɔ draw, dabi. Ɛyɛ straight win ɛwɔ Riyadh Metropolitano. Lɔski ɛyɛ straight win. Ne kasa tenten bia. ATM ɔfa win ne ATM of deɛ Atletico ɔbɔ ofie no. Lɔski ɔsɛ goals etimi ba de ma Atletico. So Lɔski bɛ obiara bɛhyɛ ne mu win bɛba, straight win for Atletico Madrid. Lɔski, Bodo Glimt ɛne Tottenham Hotspurs. Tottenham. Yeah. Na this Norwegian clubs, Lɔski n sɛ ɔmo fi Norway o. Bɛ saa Bodo fo wei no. Ɔmo yɛ good. Sɛ wote ɔmo din na abɛka sɛ wei deɛ bɔ ɔmo mbɔ papa biara. But ɔmo ha atwen papa. Ɛbɛn na ɔmo qualifications no, ɔmo bu teams akɛseɛ no bi ɛma bi atumi ama. Nti afɔ ɔmo nya akɔnya bɛwɔ Champions League proper. Lɔski yɛ Hotspurs a Hotspurs bɔ ɔmo first game against Villarreal. Na ɔmo hyɛ ɔmo 1-0, wɔte aseɛ. Bɛ Lɔski ade baako Hotspurs team na yɛ gyidie nhyɛ dɛ nim ni sɛ yɛba Champions League na yɛ na ɔmo hyɛ dɛ bu nipa aba mu. So far first game so mo win. Ɔmo win 2-1-0. Bɛ Lɔski so far Champions League game ana ɛ ne nyɛ fɛ baako koraa ne wɔ fɔ n sɛ beginning sɛ ɔwɔ yɛ a ɛbrɛ EPL hyɛ aseɛ no na yɛ bɔ Hotspurs din ɔdɔ te aseɛ sɛ wɔade deɛ ɔn sɛ deɛ maa ne kɔ ba asan o check EPL ɛne Champions League na difference paa wɔ mu. Gap no to because Hotspurs kɔ away to Norway. Nti emu bɛyɛ den kakra. Emu bɛyɛ den. Game wei deɛ o kɔ mu ahwɛ mu yie, emu nsɛm no emu du paa. Lɔski, both team to score ɛbɛboa. Obiara bɛhyɛ. Obiara bɛhyɛ kɔ ɛyɛ den. Lɔski aten sɛ wokɔ no 2-1 a ana 1-1 kɔ abiti okay ana wɔn pass 1.5 over 1.5 na ɔbɛtumi aboa wo sɛ bia wɔn pass. Lɔski, na yɛnkɔ Stamford Bridge, Chelsea against Benfica. Efiri sɛ Chelsea against Benfica deɛ ɛnfa ɛyɛ mismatch na deɛ ama game yi abɛyɛ competitive ni sɛ coach na wɔreba no, ɛno nti na ama game yi obiara di ho nkɔmɔ paa. Ɛna Chelsea form for now no nso nyɛ. Ɛno nso nyɛ. Kɔlɔski sɛ nansan akɔ ife Club World Cup yi, Chelsea hyɛ Benfica 4-1 ti wei kɔ ade nkɛnyɛ debate bi abɛt. Lɔski, coach na wɔba no tactically ɔha adwen. Yosi ba. Onim team, yes, onim team ne paa. Lɔski, bere a Chelsea kɔ ahohiahia mu a ne mu ɛdi 50 years Chelsea ɛnyi EPL da na ɔpanyin ne bɛgye. Lɔski, na abakɔsɛm bi wɔ hɔ, 97-98 na Arsenal, Arsene Wenger na n'ayɛ sɛ ɛbɔ EPL awie na team bi aconcede 17 goals, 17 goals pɛ ne yɛ wie season no. But ɔbaa yɛ na Chelsea ne first season ɔbreaki 15 goals na ɔconcede yɛ William Gallas no ka bɔɔl no John Terry mo gyina akyire hɔ a wontumi nfam. The second season ɔsa gye league, eti wohwɛ a ɔbɛgye league mako mako mmiɛnsa de ma Chelsea. Nti ɔno deɛ Jose Jose gye Champions League wɔ Monaco. Lɔski hɔ Porto ɔbaa yɛ nyinaa no Chelsea paa na bɛpagya no nti hanom deɛ ɔba ɔba fie. Ɔba ne die mu. Ɔba abɛkyerɛ biribi. Lɔski, na deɛ ɔwɔ mu ni sɛ ɔyɛ Chelsea ade baako wɔ ha Chelsea ni sɛ Chelsea are conceding too much. Inches too much. But Benfica team no, sɛ wo compare, Lɔski, player ɔha adwen ɛyɛ mu attacker ɛfɛ sɛ Pavlidis. He's a tormentor. Lɔski, bere bi nsa basa no bɔ 4-4, akwadaa wei bɔ hat-trick, wɔyɛ tormentor. Na Lɔski, the weaker side for Chelsea for now ɛyɛ their centre backs no. Sise ɛna Hato ba abɛbɔ ɛkyina Wesley Fofana ɛba ɛna Josh Acheampong ti inconsistent. Kukuara anim ni yɛhu no so yi eti Lɔski team bia coach bɛka sɛ coach bia sɛ nɛ wei ba ɔkyena wei ba ɛyɛ anama understand ne nyɛ adwuma. Saa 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 sɛ sɛ wonya players anytime bi ɔmo na ɛbɛgyina game no mama wo. Saa ne teɛ. Lɔski, for the past four games a Chelsea abɔ Benfica no de bia Chelsea hyɛ Benfica. De bia, but for the past three games ɔn sɛ Bayern Munich, Chelsea lose mi bɔ a Manchester the same thing nanu deɛ yaa Brighton ti three games Chelsea win the game. Chelsea are conceded by about seven, eight, nine, eight goals koraa, Lɔski, which is very bad. Ɛnyɛ the calibre of Chelsea no. Lɔski, bɛ Jose bɛyɛ dede bebree. Lɔski, Chelsea bɛ win against Benfica. Lɔski, yɛnkɔ Turkey, Galatasaray ne Liverpool. Wei ɛna yɛ bigger game for tonight. Liverpool. Yeah, Galatasaray. Wow. Ɛgya tua toɔ paa. Wow. Ɛyɛ big game. Wei yɛ Turkey ne ɛyi England. No? Turkey ne England. Okay. Yes, adwuma wɔ game wɔ mu paa. Ɛbɛyɛ den. Yes. Ɛde ama both teams no. It's serious. Lɔski, sɛ wohwɛ Galatasaray ahụ, signings ɔmo yi yɛ, no mu anyɛ for their Turkish league na ɔmo bɔ no, ɔmo yɛ for the Champions League. Okay. Hwɛ, sɛ wohwɛ wɔn akyiri hɔ a, let's go back at the year 2019 no. Wɔn sɛ Hotspurs ne Liverpool foɔ kɔɔ final wɔ UEFA Champions League no mu. Akwadaa bi na ɛfɛ sɛ Davison Sanchez na ɔka ho bi. Okay. Ɔbɔ akyiri hɔ. Let's keep for now ɔwɔ Galatasaray. Pàtó ate aseɛ. Na wokɔ wɔn mfimfini hɔ a, yes, player bi wɔfrɛ no Lucas Torreira na ɔbɔ Arsenal. Pàtó ate aseɛ. Okay. Ɔde gu so wɔ sisi a. Na aside that, let's keep wɔn anim hɔ. Ɛhɔ ɛhyɛ. Mauro Icardi, Leroy Sane, Victor Osimhen. Osimhen o mply. Lɔski, biribi ayɛ fit, ɔbɛgyina mu. Ɔbɛgyina mu. Oh, okay. Nti sɛ ɔyɛ team na ɔn sɛ Osimhen nka ɔkɔ no mu yɛ ɛyɛ ase dabi, yɛbɛ sign no. Nti lɔski players ɔmo sign yɛn deɛ purposely sɛ for the Champions League. Na deɛ side to ɔmo nso mu ni sɛ they lost their first game 5-1 against Eintracht Frankfurt. So ɔmo kɔ the second game against Liverpool. Against Liverpool. Lɔski, na deɛ kɔ Liverpool side a, Liverpool team, lɔski, ɛnɛma nkɔ yie o. One game na ɔmo lose yɛ. Oh yes, egya so team no ehu. Ebi kura se one yɛn drop Ibrahima Konate ma ne nkɔtena baabi. Ebi kura Salah kura wabrɛ yɛ ma ne ntena akyiri, ɛ nsɛm bebree. Because of 2-1 ɔmo lose yɛ no. Team kɛseɛ bi asa na teɛ. Okay. Nti lɔski, ɛnɛ game no deɛ yɛba bɛhu Osimhen and then Van Dijk. Egya no bɛ so akyire o brutal. Lɔski, it lɔski and it's not na ade baako ama Liverpool team pressure wɔn ni sɛ, lɔski, last year mpo a Liverpool antɔ players bebree no, wɔn kɔ turu bɛ run system bɔ a wɔn kɔ wɔn anim ne nna a wɔn ayi sa Ekitike na wɔn bɛ firi group stage, it's impossible. Lɔski, adwuma no yɛ den, but I think sɛ, lɔski, open yie a, ɛnɛ game no straight win no bɛyɛ den kakra, obiara bɛhyɛ. Obiara bɛhyɛ goal. Because Liverpool in any game they are conceding. So Liverpool sɛ bɛɛ 5-4 games ni ye yɛ bɛ pɔn na wayɛ dɛ na wabɛ win but na wa concede dada. Liverpool concede but still na no ɔbɛ hyɛ. Ɔbɛ lɔski, open yie a, obiara bɛ hyɛ. Both teams to score. That will be okay for you, but straight win deɛ bɛyɛ de kɔ Liverpool. Lɔski, for now I'm interested wɔn bi yɛm. That's how I see. Lɔski, na yɛn hwɛ kakra bi wa Inter and then, lɔski, Slavia Prague deɛ, yes, Slavia Prague for Inter kɔ away ɛkɔ hyɛ 2-0 against Ajax. Lɔski, wey dey straight win for Inter, wey dey mu da hɔ. Marseille, Ajax. Ajax. Yeah, Marseille e lose against Real Madrid 2-1. Beloski, saa deɛ Madrid fans bɛ di ho adanse akyerɛ wo sɛ Madrid team na nfa na ho nkono so, because lɔski, Marseille team no, wɔn wɔ individual players a wɔn yɛ very good. Na Ajax deɛ ne deɛ, lɔski, wɔn coach na wɔwɔ sisi ano ne bɔ ne bɔ no wɔ fam. Ajax team na ankasa aba fam. Aba fam, wɔn ni sika biem. Wɔn team na aba fam. Wɔn ni sika biem. Wɔn ntɔn players biem ana? No, lɔski, sese n sɛ afe biara ne mu tɔdɔ bi a sɛnea wosi pɛ wɔ nneɛma bi no nya ne saa. It go to a time sɛ coach bi aba no, ɛyɛ den a season bi wɔn bɛtɔn deɛ nti wɔn ntumi ntɔn ne sɛ wɔn ntumi mpem nkɔ wɔn anim biem. Ɛwɔ Champions League. Ɛwɔ Champions League baabi wɔn de tɔn pa domestic ade si ehu wɔn. Sɛ hato mu ne wɔn sɛ Martinez mu nyinaa wɔn ba wɔn anim kakra mu kɔtɔ ne. But sɛ Ajax bɛtɔn players paa eti na Benfica wɔn ani bere no Champions na amanfoɔ hwɛ wɔn mu yɛ kɔ akɔyɛ market ne yɛ sa bɛtena baabi tí wɔhwɛ yɛ a mo taa sɛ mo fa Van de Beek, Matthias de Ligt mu nyinaa na wɔn kɔ deɛ ti Ajax deɛ wɔn nya nyɛ wɔn ni sɛ performance no wɔ fam sɛ wɔn tɔn mu wɔ hɔ a, wɔn mpie wɔn mpie mu wɔn anim ansa wɔn sɛ Kudus ba Champions League ɔbɔ goal bi against Liverpool ana West Ham po a wɔn kɔ tɔn no ti Ajax mma biem te sɛ wɔn lose 2-1 against a team and din 2-0 against Inter. Ɔte ase sɛ wɔn san so bɔ against Marseille. Lɔski, adwuma no yɛ de coach na ɔwɔ touchline no, wɔnya adeɛ baako koraa bɛ sikasɛm nti wɔn asa akɔfa no saa aba sɛ ɔpanin saa bɛgyina akyire ama hɛ. Lɔski, Marseille bɛsa deɛ wɔn ani Marseille bɛ. Lɔski, na finally Pafos FC ne Bayern Munchen ɛna sɛ Bayern Munich. Okay, Bayern. Yeah, Lɔski, Pafos from Cyprus. Na wɔn busa Vincent Kompany sɛ team no wonim anaa, ɔso onim ɔmo paa, ɔbɔ bɔ players bɛɛ mmienu mmiɛnsa na ɔmo a ebi mu yɛ experience bere a na ɔkɔɔkyi championship kwan players no bi koraa esi aka wɔ England nti onim ɔmo paa, ɔ respect ama wɔ mu. Wate aseɛ? Bɛlɔski, wohwɛ the calibre of Bayern Munich a, the kind of games ɔmo bɔ a, lɔski, wo compare Chelsea ne Pafos FC a, gap no wa wɔn ma Chelsea 3-1. 3-1 do we bɛ ɔbɛyɛ sɛ. And the goals no yɛ na ɛba de sɛ na ayɛ ahobanbɔ. Sɛ net na ɛde kɔ akɔsɛ mu, sɛ kɛntɛn de kɔ akɔsi akyire deɛ, because sɛ papa wei soso meyɛ gyidie sɛ wɔsua German German idea no bi sɛ ɔne wo bɔ bɔɔl a, sɛ team no yɛ ketewa sɛ yɛ kɛseɛ, line up naa na ɔde ba. Nti wei mu deɛ, ɛlɔsika Harry Kane wɔbɛba nnɛ no na ɔbɔ nan ɛso ka bɛka sɛ nka mu yɛ nka bi mu ntena akyire, wote ase, na nka Jackson mu ɛnstart Belosky. Nti Nyame yɛ adom a, mbɔ gyidie sɛ baabi Bayern Munich deɛ wama Pafos koraa bɛyɛ ka num anaa nnan deɛ. Nti Bayern win. Yes, tuye tumi. Nti Lɔski wɛ games na maka kan yi deɛ a, Lɔski one Atalanta ne Club Brugge no obiara bɛhyɛ. That will be okay. Real Madrid win against Kairat Almaty. Atletico ne Frankfurt no, Lɔski obiara bɛhyɛ. Bodom Glimt ne Hotspurs no, obiara bɛhyɛ. And then Chelsea Benfica, Chelsea win. Galatasaray ne Liverpool, both team to score. Ɛno bɛboa. Inter Slavia Prague, Inter win. Marseille Ajax, Marseille win. And then finally Bayern Munich against Pafos no yɛ Bayern straight win. Ti wobɛ straight win a, ɛyɛ mmienu mmiɛnsa. Chelsea and then Bayern Munich and then Real Madrid. Yeah. Deɛ aka ne nyinaa deɛ, let's keep both teams score, both teams score no bɛboa. Yeah. Ma mame na wase na yɛmfa ɛberɛ no aka no nso mmerɛ fie na yɛmɛtoa so. Bugatti na yɛtene nka wabrɛ a UEFA Champions League ɛnɛ day 2 no na ɔde awura mu de mu nkɔmmɔ pii de ama yɛ no. Yɛnhwɛ na yɛnyi aboafoɔ no quick one mfiri hɔ na afei yɛmmɛdi fie nso nkɔmmɔ. Awia yi deɛ, mepatwɔ, nsuo baako pɛ na mekamfo de ama. Nsuo baako pɛ ɛna yɛn nyinaa yɛagye atom. Ɛnɛ yɛ benada, yɛdi dwa ɛwɔ Sɛhwɛ Jonas. Mepatwɔ, sɛ woaba bɛdi dwa anaasɛ wofiri baabi na wobɛdi dwa, menkɔnom nsuo biara ɛmfa yadeɛ ɛnkɔ fie. Ɛno nti na wie mekamfo typh anaasɛ wei no typhoid ɛna wokɔnom nsuo no akɔnya. Nti mepatwɔ, wei no ɛyɛ Density Natural Mineral Water. Ɛyɛ nsu pa, nsuo no mu ɔdɛ, nsuo no tiapɔ, nti wonom a ɛboa ma wonya apɔmuden papa. Ɛma ani tɛm bia no wodeɛ no ɛda mu soronko. Yɛnkɔ na yɛnkɔ gye bi. Ɔaberɛ a wopɛ bi a, wobɛtumi afrɛ 0596 60 47 43 na mepatwɔ wo nso no woatumi afrɛ Betway. Ɛnɛ ɛhɔ ɛna ɔsa ahodoɔ a Bugatti de ato dwa nyinaa no, yɛkɔtwa yɛ bet no ɛnso ɛwɔ hɔ. Ɛsiane sɛ wɔn ɔs no soso, ɛnya nsɛm ketewa nti awie yi sɛ wobɛtwa bet deɛ a, ɛyɛ Betway ɛna mekamfo ɛte ama. Mepatwɔ, wotwa na wode adwene ne nyansa nso atumi de ato ho. Gaming Commission of Ghana nso agye atom ase aseɛ kamakama, biribia nso de dɛm wɔ hɔ. Quality mobile phones nyinaa no, ɛyɛ KIT Solutions na so ɔyɛ ɛne yɛkɔgye quality mobile phones nso de afiri. Na wopɛ iPhones a, ne nyinaa ɔnsa ɛbɛtumi aka bi. Na mepatɔ Samsung phones ɛna wopɛ Infinix anaasɛ Tecno phones a wotoɔ nyinaa no, wokɔ a wokɔ akɔkyɛw deɛ, ɛsiane sɛ ne deɛ no ɛfo, ɛsan so yɛ papa. Yɛnkɔ na yɛmfa yɛn nkyerɛ mu ɛwɔ sɛhwedwo no ase. Mepatwɛw, wɔn ne mɛkɔm ɛna ɛtie ne hwɛ anaasɛ wode wɔne akyerɛ mu ɛwɔ baabi a Big Brain di ne dwuma no a wɔn ɛbɛn ne nkyɛn. Wɔpɛ number no, ɛyɛ 0245 40 41 40 na mepatwɛ wo nso no woatumi afrɛ. Na V1 Pro smart glasses ɛyɛ ahwehwɛni wɔ ɛhyɛ w'ani a obi bɛka sɛ hotel ɛna wobɔ life. Mepatwɛ, daa bi wei no ɛnyɛ life ɛna wobɔ. Ahwehwɛni wɔ ɛhyɛ w'ani aho, wotumi sɛ yes, wode make calls, wode bɔ nnwom, wode yɛ voice notice ahodoɔ. Ɛno akyirɛ no, mepatwɛ, boa ɛma wo nso deɛ photograph wotumi de yɛ ɛma biribia nso no ɛtumi kɔnkan. Mepatwɛ, number no ɛyɛ 0243 66 51 88 na mepatwɛ wɔn nso woatumi afrɛ. Na Boost Micro Credit, ɛbɔ ne sɛ sikasɛm deɛ, mepatwɛ, wo mu na afa to mu ho so sɛ yɛn sikasɛm nyina wɔbɛboa yɛi ɛma yɛn sikasɛm ɛnso atumi akɔ n'anim. Mebɛtɔ bisia bi a wopɛ biara hɔ ɛna wode w'ani kyerɛ a, wɔn nsa bɛtumi aka wo bisia no na wɔ dwumadie bi a wodi watrɛtrɛ wɔahyiam na biribia nso ayɛ kamakama. Na mepakyɛw, susu savings ɛna wopɛ sɛ wodi ho dwuma, wɔn number no ɛyɛ 0596 92 0833 na mepakyɛw na wɔn nso woatumi afrɛ. Ntadeɛ, mpaboa ne bags ahodoɔ nyinaa no, yɛkɔ McDonald Ventures ne yɛakɔgye saa nneɛma wei nyinaa bi de afiri hɔ. Na mepatɔ nyɛ ntadeɛ ne mpaboa ne bag nko a ɛna ɔmo ɛtɔn wɔ hɔ. Ɛba ne sɛ poly bag ahodoɔ nyinaa no, design one ne nyinaa wɔn nsa ɛbɛtumi aka bi. Secret cameras ahodoɔ, television anaasɛ mobile phones ahodoɔ nyinaa, yɛnkɔ na yɛnkɔgye ɛyɛ keyboard ɛna mouse ahodoɔ nyinaa bi mfiri hɔ. Wɔn nam no yɛ 0243 73 32 24 na mipatwɔ wode ɔne kyerɛ mu ɛwɔ mpoma mu a wɔn ne coco bot ɛna ɛtie no hwɛ. Na mipatwɔ, wei no ɛyɛ Nkenyan Herbal Clinic. Yes, Nkenyan wɔ hɔ brutal. Nti woyɛ deɛ no wode kɔ a, nkenyan soronko a wobɛnya na yadeɛ no wakɔgya no hɔ a ɔmfa ma fie no ɛnyɛ asɛm ketewa. Yadeɛ ahodoɔ biara no fa kɔgya wɔ mu anaasɛ fa kɔdan wɔ mu. Wo deɛ no ɛyɛ gono, ɛyɛ syphilis, wo sisi ɛna ɛyɛ wo ya, mebatɔ ɛyɛ stroke ɛna ɛdi hweammɔ, sciatica no mebatɔ ne nyinaa wɔn yɛ ho adwuma ɛwɔ mu asoyɛ. Ɛbɔn sɛ wo prostate ɛyɛ cancer anaasɛ mepatɔ hepatitis B A C no ne nyinaa wɔn di ho dwuma ɛwɔ mu asoyɛ. Hypertension no mepatɔ fa kɔdan wɔ mu ɛ na rashes ahodoɔ no, typhoid no, w'ani no ade ne bɛn koraa wɔnhyɛ da ho adeɛ no yie, wɔn sɛ ade no ayɛ tuutuu saa. Na mepakyɛ mo ana bosome wei aso yɛde mo bɛyɛ calendar, nanso bosome sika mu nyɛ bi ne ɛno ɛyɛ menstrual pains anaasɛ menstrual disorder. Bɛrima wo bɛrima no wobɛ sɛ wopɛgyam ɛma wodeɛ no yɛ kɛseɛ te sɛ timadua, mepakyɛ ne nyinaa wɔn yɛ ho adwuma ɛwɔ ma so. Ɛyɛ bɛrima deɛ ɛwɔ sɛ wobɔ adwuma na wobɔ adwuma na wobɔ adwuma na ɔbaa pepa wɔn anim fifire ne nyinaa no wɔn yɛ ho adwuma ɛwɔ mu akakye. Mebatwo numbers a wobɛtumi afrɛ wɔn nie, ɛyɛ 0243 71 93 85, 0202 29 14 11. Wɔn akyira kwan ɛwɔ Sɛhwi Bɛkwae, mipatwɔ Atwoma, Sɛhwi Bɛkwae Atwoma hɔ ɛna wɔn di wɔn dwuma. Mipatwɔ wɔn ni Assemblies of God asɔredan no anaasɛ asɔre no ɛna di ɛno hwɛ hɔ. Nti yɛnkɔ na yɛnkɔtu yɛyɛ adeɛ nyinaa ase no biribiara ɛnyɛ kamakama. Ɛba no sɛ mepatwɔ wo deɛ no ɛyɛ fridge type bi a wopɛ bia, deep freezer, table top fridge ahodoɔ, wo nsa bɛtumi aka bi. Na television bɛn na wopɛ, air condition, cylinder ɛna microwaves ahodoɔ, blenders ahodoɔ nyinaa, yɛnkɔ na yɛnkɔgye bi. The Big Family Enterprise abusua wei so wɔn nneɛma no yɛ papa, ɛda fam bɔkɔɔ sɛ pimfo bi nanteɛ. Na namba no yɛ 0243 92 03 71. Sɛhwɛ Jonas ɛna wɔn butuo baabi a Sɛhwima Wura Bank wɔn di wɔn dwuma, na ɛyɛ the same building ɛna wɔn nso ɛwɔ mu a dwumadie no nso ɛrekɔ so ɛwɔ hɔ. Na Daud Herbal Product sisia ne deɛ ɛnya nsɛm ketewa. Daud 360 capsules no, osisi ɛna ɛyɛ ɔyɛ ahotutuo ɛna ɛha wɔ abɔmmɔden sɛ wo nsa bɛtumi aka bi. Na Daud Ultimate ɔse fɛtwi kɛkɛ, baabi a ɛyɛ woyɛ biara wode fɛtwi kɛkɛ ɛno ano no. Na Daud Herbal Mixture, malaria fever ɛna attack, wɔn nso appetite anaasɛ ulcer ɛna ɛha wɔ abɔmmɔden sɛ wobɛkɔ baabi a ɛtɔ nduro biara na wakɔakye wo deɛ. Na mmɔ no yɛ 0244 88 64 37. Na mepatwɔ wo nso no woatumi afrɛ Active Point Dental Clinic. Ewiase yɛwɔ no de bia meka kyerɛw sɛ adeɛ baako a wontumi nkɔ serɛ ɛmfa ntu kwan ɛyɛ seɛ no ɛgu w'anum no. Na asɛm no ɛsere na wo nso woatumi asere bi. Mɛma obi mfa wo se ɛmɛdi w'atɛm, ɛsiane sɛ ɛseɛ deɛ ɛho hia paa wɔ sɛ wodeɛ no ɛyɛ fufuo, ɛsɛ yɛ fita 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 fita. Active Point sɛ bla na ɔmu nhyehyɛ wo se ne ma ntokuro ntokuro ɛna bɛdeda wo se no ase. Wo se baako bi atu ɛma woka sɛ mframa a ɛnam wɔn mu no ɛnyɛ mframa ketewa. Mebatɔ namba no yɛ 0544 57 17 79. Na mepatɔ wo nso no woatumi afrɛ na wakɔ akɔgye ɛyɛ ntete anaasɛ wakɔ akɔhwɛ wo se no na ɔmasiesie ɛde ama wo. Yasin Herbal Center ɛdi nnuro mako mako nan ɛna ɛwɔ dwama nso a Yasin Mesha. Mebatɔ wo deɛ no ɛyɛ typhoid anaasɛ menstrual pains, malaria fever ɛna attack wɔ, Yasin Mesha no ɛna mekamfo ɛde ama wo. Na Yasin Natural Castles, ɛba no sɛ mpem agorɔ bɛrima wonya deɛ osisi ɛna ɛyɛ wo ya anaasɛ wo nsuo adwene ɛntumi mfa ɛba ɛma fie a, Yasin Natural Castles ɛna mekamfo de ama wo. Na Phyto Castles no ɛtu gono, candidiasis, syphilis ɛna white ɛho adwuma na ɛyɛ. Na co castles no, sisi ɛna ɛyɛ wo ya, wo deɛ no ɛyɛ koko anaasɛ ɛyɛ mtim ɛna mepatɔ ɛredi hwambɔ a, namba no yɛ 0244 72 35 41. Na mepatɔ nso no watumi afrɛ. Na Kiss condom, ɔse kiss me, ɛma ne sɛ kiss. Na Kiss strawberry ne kora deɛ ɔboa, ɛnya nsɛm ketewa sɛ wode gye match no a yɛ nkɔnko a ɛhwam, ɛtumi boa ma bɛrima wotumi pushi kɔ w'anim ɛma match no nso kyɛ ɛde ma wo. Ɛnti Kiss condom deɛ ɛno a ɛna yɛde bɔ yɛn ho ban ɛfiri yadeɛ ahodoɔ nsɛm. Na Al Galafa Herbal Mixture ɛnso ɛrebɔ adwuma paa. Na sɛ duro wei ɛna mepakyɛ ɛbɛyɛ osisi no mu adwuma. Sɛ duro wei na yɛne a yɛlose so appetite, typhoid fever, malaria fever, ulcer, syphilis, gono ɛne menstrual pains ɛbɛyɛ ho adwuma ɛnso ɛde ama yɛ ɛwɔ hɔ. Na yɛwɔ no red ɛna green. Na mepakyɛw kɔkɔɔ no yɛ mmarima yɛ deɛ no no bɛrima sɛ wonya kɔkɔɔ no bia ee bɛrima bɛbɔ adwuma abɔ adwuma abɔ adwuma ɛma ɔbaa no ani agye ho sɛ ee woyɛ bɛrima soronko mmarima nyinaa ɛwɔ wiase yi wo na ɔbaa no bɛhu sɛ yes woda mu soronko koraa nti bɛrima deɛ ɔwɔ sɛ wo nso wonya red one bi na ɔde bɔ adwuma na mmaa no nso deɛ no ɛyɛ green one no hɛn wei no ɔbaa Sɛ wonom green one no na wode hyia bɛrima no wɔ mpam a, wokyɛn poosini a ɔkɔ duty no a wayɛ late no, bɔ sɛ kraw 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 na kyerɛ sɛ ɔkɔ akɔbɔ adwuma no. Nti wode hyia bɛrima no a, ɛna ɛyɛ nkɔnko a. Namba no yɛ 024202 4240 na mepatwa wo nso woatumi afrɛ na biribia nso atumi ayɛ kamakama. Nnwumakuo yɛ adaroma ɛna ɔmo ɛbɔ yɛn akyi dɛm a yɛde efisɛm no nso ɛbrɛ wɔ yɛn dwumadie yi so a Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa nti mekɔ no afei yɛakɔdi fie nkɔmmɔ no. Bugatti! Yes sir, chairman. Yɛwɔ fie. Yeah, yɛwɔ fie. A yɛbɛdi fie nkɔmmɔ. Ehia paa. Wobɛ prefer sɛ Kɔtɔkɔ Champions League game no anaasɛ Confederation no game no bɛbɔ no Kumasi? Oh yeah, yeah, ɛhɔ no ehia paa. Saa. Because eh, wɔn abɛdi ho adanseɛ sɛ wohwɛ baabi a wɔn kɔ bɔɔl no ne Kumasi no a, parce que wɔ kurom anaa wɔ fie de wɔ fie. Ɛha adwen. Okay. The kind of supporters a Kɔtɔkɔfoɔ hia against Kwara wɔ Accra no wɔn anya. Okay. Wɔn bɛdi ho adanse nti sɛ wɔn nya no Kumasi Galoski then na nka adwuma no asi. Ɛnyɛ easy. Team wɔn bɛbɔ no deɛ Loski ɛyɛ ahead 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 than Kwara. Okay. Adwuma no yɛ den. Wɔn sɛ amanfo kɔ yi videos dada bi a wakfoɔ ne ne Ghanafoɔ ne bi abɔ a goals ankɔfoɔ no pia gu no ano ɛde nti ɛna no nana meka no sɛ sɛ North Africans foɔ no wɔn wɔ lot of supporters. Okay. Ɛno nti sɛ wɔn mmɔ no wɔ wɔn ankasa kurom baabi a supporters no bɛtaa w'akyi na kɔ ani tra ground sɛ wɔn awie okay. nipa ni hɔ wɔn bɛ awɔ paa. Sɛ wode nka wo prefer sɛ nkɔmɔ mɔ no Kumasi. That's the best option ɛhɔ ara no no ebi ni ɛyin fa nka mo kɔ ti sɛ kwan bi da hɔ na wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ anim anim yɛ anasɛ park no bɛtumi atoto mu ama wɔn di aloski wɔn nyɛ no fast baba sports stadium reporter of Morocco. Reporter ɛba no sɛ pitch ne deɛ ayɛ ready. Yeah. Ba dressing room no. Ɛɛ na aka. Adwuma wɔ hɔ brutaa. Dadaada yɛ ɔmo yɛ. Ɛna ehyefoɔ nso ne sika nti kɔtɔkɔfoɔ pɛ so mbɔ no hɔ deɛ gye sɛ ɔmo afa to ɔmo so ɛbɔ ho ka. Bɛtɛ ɔmo sa ayɛ wia kɔtɔkɔfoɔ sɛ kɔtɔkɔfoɔ bɔ ɛne sefoɔ bɛsa adi sika. Ɔmo bɛgye sika ɔmo bɛgye sika na ɔmo nye sika sɛ. Ɛɛ Ghana deɛ emu emu ɛya o. Debi yɛtu yɛtu yɛn stadium yɛ nsiesie. Ɛɛ very bad. Debi a yɛ yɛtu yɛn stadium yɛ nsiesie. Obi a ɔno bɛsi aka wɔ hɔ no a ɔbɔ wie ɔbɛbɔ no wobɛgye ne sika no wate ase kɔtɔkɔ bɛbɔ a wobɛgye ne sika bɛ ɔno asa de ne sika ɛsan so de ba abɛyɛ because ɔno adeɛ hia no which is very ɔmo pɛ ne yɛ deɛ ayi sɛ ɔmo siesie. Nti wo a wɔde adwuma no ahyɛ wo nsa deɛ na woyɛ. Na ɔmo ma eh, Ghana Football Association wura Kate mo twerɛ ɛde kɔma ɛyɛ CAF inspection team no. Ɔmo saa ba bɛhwɛ. Ɔmo saa bɛhwɛ. Eti yɛ ɛne sɛ ɛwɔ no ti ɛne sɛ panin bi ɛne wɔ ɔwɛ soɔ. Eh? Mpanyinfoɔ wɔ hɔ mo hwɛ so. Park yi ti kɔtɔkɔfoɔ atumi asacrifice ayɛ park yi kama. Dressing room so mo tumi nyɛ dressing room. Ti na se aa sɛ akɔ dɛ bɛyɛ ti mo anyi sika. Wɔn bɛ gye sika mo nyi sika sɛ. Awo yɛ kurom ha deɛ emu ɛya emu ɛyɛ too much ɛyɛ very bad. Sɛ sika na ayɛ na ɛkɔ ɛkɔ soro hɔ. Ɛkɔ soro hɔ. Nti kɔ soro hɔ nti ɔmo nim sɛ park no so yɛ. Ne sɛ bi park no ɔmo yɛ awɛ na sɛ sports minister ama amɛrɛ. Park no ɔyɛ awɛ sɛ adeɛ no nyɛ. Eti kɔtɔkɔfoɔ hyɛ aseɛ sɛ ɔmo duadua grasses na ɔmo ahu. Ɔmo hu yi. Nti Losky ade no me me hu ne sɛ aban adeɛ Losky hɛn aba a yɛnni bi ne yɛnkɔ yɛ baabi ɛno ne adeɛ a na da biara na Ghana meyɛ ka akyire no kadeɛ bɛtena obi a ɔno bɛbɔ ne game na ɔno abɛdi siesie hɔ ɔsan so ɛbɛhyɛ game ase ɔsɛ panin meba abɛbɔ o gye sɛ msa bɛma sika wasa akyagye no nti supporters a bɛba stadium no na wasa akyɛ sika no mu fa na wasa agye bi adi ɛwɔ abere a wantumi ammoa ma nhyehyɛeɛ ankɔ soɔ okay. n sɛ adeɛ no mu ɛya o mu ɛya ti asɛ me ma agya maa mo ne kurom hɔ a mebɛfiri mu anaasɛ sɛ na supporters no ɛwɔ sɛ ɔmo ani gye no ɔmo nnya no saa nti ma menyɛ ne saa kɔlɔski kɔmu ha ɔmo mese sɛ nka game ɛka wobɛtumi abɔ ka bɛyɛ 1 billion wɔ ho oisi na wɔmbɔ saa ka no wobɛtumi ate O kɔtɔkɔ deɛ sɛ nkase ɔmo bɔ game deɛ a sɛ ɛyɛ cup champions confederation cup sɛ nkase supporters bɛba nko ara deɛ lɔski kɔtɔkɔ so deɛ ɔmo nya adeɛ nhyɛ da mmɔ ka 1 billion for sɛ wɔde yɛ renovation ɛwɔ lɔski washroom deɛ aten sɛ nya adeɛ a de sika kɛseɛ bi a ɔmo ntumi nyɛ ɛhɛn ɔmo bɛtumi ayɛ baa mi deɛ ha mi sɛ asɛ ɛyɛ mi ya sɛ ɔmo de ɔmo sika ɛyɛ na ɛne sɛ fɔ sɛ bɛdan ɔmo kasa bɛde sika afiri ɔmo nkyɛn sɛ nka wei de nka akɔ han dan a kɛ dan wokɔ na sɛ ceiling wo mmɔɔyɛ a sɛ nka yɛte firi wei yɛbɛ saa na nkɛteɛ ba wei no wode wo sika akɔbɔ ceiling koraa no firi wa no so sika no deɛ ɔgyeɛ a na ɔgyeɛ. Te sɛ fie no koraa dɛ nyɛ sɛ nka wonya baabi nna a sɛ nka wo han fie no meboa. Ɛhɛn nanso wopɛ baabi a dɛ nti wobɛyɛ no dɛ wobɛhan no saa. Nti saa na ade no akɔyɛ. Kɔtɔkɔfoɔ nni antidote biara biom. Ɛhefa na ade korɔ? Okay. Nti asɛ yɛ anɛ ɛbɛha adwene nti ne saa deɛ lɔski wei paa mɛka sɛ nkɔmmɔ ntwa so bet kɔtɔkɔfoɔ kɔ Africa akyɛ wobɛyɛ no dɛ ɛsɛ wotua na woyɛ. Okay. Na report a ɛba sɛ both Champions League teams and the Confederation teams no obiara nya 50,000 US dollars. Wow. Yes, obiara nya akonya sɛ ɔbɔ biribiara. Oh, good. Nti baabi anifo na wɔn firi mu na wɔn nsa aka wɔn deɛ no kɔtɔkɔ nso nsa aka wɔn deɛ. Okay. Nti sɛ wɔn tumi qualify kɔ group stage nso a 700,000 US dollars. Ah, wow. Lɔski, it seems afei no ɛno ara sɛ ɔbɛ qualify for the CAF CAF competitions no. Nyɛ wura mu nko ara deɛ a sika wɔ mu. Initially prelims no yɛn ntua hwee de sɛ bi a wɔn de so group stages no ɛna na wɔn nyɛ sika but lɔski wei di ano ha ya o. Ano ha ya. Yɛ goal di so qualify na wɔn di sika lɔski mi convert yɛ no yɛ 6.2 billion. 6.2 billion. Wow. Sisi a yɛ maa wɔn akɔnya sɛ o yame ayɛ atom. Sɛ baabi ɛne fo yɛ akɔgye seven sɛ wɔn anya sika de ahyɛ wɔn ho. Yeah sɛ ɔmampanin kura saa wɔn mu ɛma wɔn bi ɛna wɔn san bɛgye wei aka ho nti wɔn ni problem nti lɔski mi hu ni sɛ deɛ Patrice Motsepe yɛ no lɔski n'adwuma ɔyɛ n'ehu ɔbɔ adwuma wama yɛ ɔbɛtena so akyɛ o ayi na hɔn na ɛwɔ contest no wɔbɛkɔ ɔbɛtena so akyɛ mesi isa ayɛ ato mu bɛdi bi bɛyɛ no ma bi African football na ayɛ akɔnɔ ayɛ akɔnɔ dodo chan yi sika bɛ kakraka biribiara sɛ aha sɛ de ehu bi da but na lɔski onim sɛ clubs no bi bɛ pere sɛ obetumi qualify for the club competitions no bi kɔ de sika wɔ hɔ. Sisi a ɛbɛ boa ma yɛn football no yɛ league no ɛni bla bɛm because yɛ league na nka sika bɛm. Sika bɛm. Ɛna wokɔ Africa nso sika san so bɛm. Mene sɛ bɛdu na ɛsɛ yi na wasa apagya mu. Ɛyɛ sɛ bɛyɛ sɛ afei no bɔyɛ kura de na sika na ɛsɛ mpagya mu ba mu nti lɔski Patrice Motsepe deɛ adwuma a ɔyɛ no deɛ ɛɛ saa na amanfo okunya na meka lɔski yàrá nipa deɛ nipa nim papapa so yɛ nyɛ nti sɛ ayɛ ato na mu nim wei nyinaa na mo anyɛ yi ɔte aseɛ lɔski yɛ papa yi yie deɛ that means sɛ yɛn abifoɔ nankasa yɛ mentality sɛ ɛka sɛ yɛbɛyɛ wei yɛ a ama na yɛ kama yɛbɛyɛ na mmom ɛtirimɔden ne aburo nti yɛnyɛ nti lɔski deɛ papa yi yie wɔn na ɛda dwen da sɛ sɛ o qualify for CAF competition sɛ bɛma sika mprempren nsi ɛni hɔ ɛni hɔ koraa ɛnɛ kyɛn lɔski kyɛn kɔm kɔbɔ baa yi sika paa wɔn de mu wɔn nyɛ asɛm ketewa nti ne deɛ football na yɛ sika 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 lɔski ti ɛbɛyɛ kakra koraa na FIFA president na ɔne Infantino ɔpere kɔbɔ pɛrɛ adwuma ɔyɛ ne lɔski ɔbɔ adwuma ɔma nkyɛ sɛ African football na yɛ akɔnɔ paa. Okay, meda ase pii. Crowds ne nso gu so a wɔyɛ preparation ma day four. Nyame yɛ adom a Friday na ɛbɛhyɛ aseɛ. Wɔn gu so yɛ preparation. Na yɛhwɛ anim sɛ this week yɛ coach Otto Addo ɛnso de ne squad no bɛba abɔnten. Yeah, World Cup no. World Cup no. Qualifies two games na aka no. Sɛ 13th of next month. October 13th yɛbɛbɔ. Yɛbɛbɔ na yɛahwɛ sɛ yɛbɛtumi aqualify akɔ yɛn anim. Ɔsɛ yɛtumi qualify so deɛ yɛkura se akyɛ. Ɔ sɛ nka yɛtumi qualify kora akɔ dadaada nso deɛ teams na mu yɛ. Ɔbɔ Central African Republic na ebi kora lɔski timi sɛ Ghana timi wɛrɛ just a single game kora na yɛ qualify. Okay, yɛnya one game wie ne nko nya wei ne baako kora yɛ kɔ nti destiny ankasa depends on us ebi tuma yɛ deɛ. Okay, na ɛno na sports minister ɛde ho sikasɛm aba abɔnten ɛnɔpɛ woyɛ ho adwuma yɛn yɛn sisi yɛn ho kakra na yɛn kaakae na yɛn ho deɛ ɛkɔ nti sports minister ka de sikasɛm a ɛbɛ spend. The cost that we still have to pay for will include air tickets for the players who will be flying from their base to Morocco and stay there for some days and compete, and will fly from Morocco to Ghana, and from Ghana they will fly back to their base. We still have to pay for the air tickets. We also will have to pay for air tickets for our technical officials who are not here and will have to join the team, and even those who are in Ghana here will also have to fly from here to Morocco to partake in that game. We're going to pay for accommodation, and accommodation payment rates remain same. The 200 USD for single rooms and 250 for double rooms for the number of days that is so needed. The meals per day, it's also 80 USD. The per diem for the players is still the same, the 150, and the officials, the 200. Of course, training facilities that we use don't come free, as I told you the last time. So $1,000 is estimated for that expenditure. The bonus that we paid for players remains same as we have agreed and as the FA itself have agreed with the playing body. The bonus to the head coach remains same. The assistant coaches will remain same. The physiotherapists, doctors, and the analysts and all that remain same. The case officers, the masseur, the media, and all others remain same. And as I mentioned earlier, the incidental or imprest stroke medicals has dropped to 10,000 instead of the 60,000. We find no request for fuel whatsoever in this presentation. So the cost for the away game came to $733,000. But we convert it into cedis at the prevailing rate. Most of the expenditure there will be expended in cedis, except the away accommodation and the per diem that is paid the players whilst they are playing away, because that is meant for them to use there. And we don't spend cedis in Morocco. So you can only use dollars and change to either their currency and spend or pay. Ne nsɛm na ɔka no ɛdɔɔso paa Kofi. Sports minister ɔbɔ adwuma. Yeah. Deɛ ɔyɛ nsɛ yɛ. Ɛyɛ because sɛ ɔma yɛhu deɛ ɛkɔ so nyinaa. Ɛyɛ so simple because Lɔski, ɔmampanin na ɔfaa no ana oyii no, ɔse ɛwɔ sɛ ɛyɛ transparent, there will be no secrecy meboa. During the manifesto nso ɔkan. Ɔkan ne ɛno nti deɛ ɔmampanin kan no, ɛsɛ ɔpanin aba yi ɔde so. Yɛ adwuma sɛ ɔbɛkae sɛ Ghana bɔ Comoros, Madagascar. Some games mi yɛ ka sɛ ɔmfa report no mmerɛ yɛn ama yɛhu sika a ɛkɔɔ mu, wote Mo spend yɛ aseɛ? nyinaa. Yes, ɛti na yɛnte aseɛ ma bi kɔ bɛtoto bɔm sɛ ada yɛdeɛ neɛ ɛpɛ ehunu ne sɛ dabi, Ghana ebi asi pɛn amanfo afa akɔnya wei so deɛ ɛde yɛn sika nti wɔ sɛ ɔma yɛ hunu. Nti lɔski, wohwɛ ne next voice na ɔkyerɛ mu sɛ ɔmampanin no akyerɛ sɛ saa na ɛsɛ ɔyɛ n'adwuma. Sɛ woka ne sei a, lɔski, sɛnea wɔka wan convert koraa, yɛne Ghanafoɔ no yɛbɛ convert yɛbɛyɛ ho adwuma. yɛhu ne hu na lɔski, sɛnea woka no, cost sɛ woretu kwan a ɛ different from sɛ wobɔ ofie. Kɔsɔ hwɛ a, $733,000 no, wɔn sɛ ofie sɛ 3,000 something. 3,000, And the difference no yɛ huge because hotels no, wokɔ a wobɛsesa sika ɛde aba nkɔfoɔ no sika mu baabi a wokɔ no. Nti no me deɛ muhu no deɛ mi okay, ɛno na ne yɛ hwehwɛ. But yɛhu some ministers bi a yɛkɔ some tournament a anaa certain games a yɛhu sika koro a yɛde korɔ. Sɛ yɛkɔ tournament no ba na yɛakeka no nyinaa bom na yɛaka ne yɛbɔ nyinaa bom bom wɔ Ghana saa foɔ ne ani teɛ so. Wokɔ akɔdi dwa, yɛbusa sɛ na ade kɔ akɔdi dwa no a, ɔsɛmɛ nka mekɔdi dwa no ba a, that means sɛ wokɔ akɔpɛ biribi ayɛ no. Tiroski ɔpɛ ɔpanin ne yɛ deɛ meyɛ okay. Initially, bere a na ɔmo appoint no, na meyɛ na me deɛ na meyɛ okay with it, na mo problem sɛ ɔpanin ba a wɔba yi deɛ, me me nye ne ni sɛ ɔbɛtumi ayɛ adwuma. But I think sɛ with one or two things a wayɛ no, mo ma hu sɛ ɔpanin no adwuma no ɔbɛtumi ayɛ, nti it's okay because me me deɛ, lɔski, wonim sɛ Ghana koraa no, sɛ Black Stars mɛ resource ɛmɛ qualify for the World Cup, sika wei na yɛ nka ho asɛm because ɔmo adi kan bu yɛ guma kyɛ. Yeah, sɛ yɛkɔ koraa yɛbɛnya sika bebree. Yɛbɛnya sika fun the moment abɛ qualify for the World Cup, lɔski, sika bɛba. Player biara ofi team biara mu pie kwan no, yɛbɛma no sika anaasɛ kwan sɛ house fɔ de aba te World Cup nankasa de ɛyɛ sika, sika kuro, ɛyɛ money zone, te aseɛ? Hwɛ, cup no koraa sɛ gold nko ara nti. Gold nko ara. Yes, nti ɛnyɛ bad. Deɛ hia ne sɛ yɛbɛtumi aqualify na lɔski, sɛ wo spend sika no a, ɛwɔ sɛ ɔspend no accordingly kɔ ɛyɛ temamufoɔ no sika kakra kakra kakra. Obi ama wo sika, ɔno na ɛde ma awoɔ ka sika dodoɔ a wɔnya asɛm nka asɛm ɛnyɛ ya. Sɛ nyɛ nuru hɔ, but wɔde kan aka sika yɛde kɔ, nti afei na amanfoɔ ɛbɛ juxtapose abiebie mu ahwɛ sɛ sika na ɔde kɔ no ɛbɛboa no asɛm wɔn sɛ biribi wɔ hɔ a wɔyiyi afifiri mu o. Sɛ ɔhwɛ yɛ bi wɔ hɔ sɛ wei no ɛmoa wei bɛtwam, wei bɛtwam, saa na teɛ. Lɔski, wɔn onya mmɛyɛ sports minister na onim problems a Ghana ɛkɔ mu. Yà complain akyɛ, ebi mo bu yɛ kyɛ. Nti for now de, Ghana ni bi nkasa ho nti biom. Yes, nti sɛ waba a, yɛkɔ so nyinaa Ghana fo agye atom. For now, lɔski, wohwɛ ne kasa yi mu yɛ a, nsɛm a ɔka for now, for the whole day, mente sɛ obi yɛ complain sɛ sika sɛm yɛ dɛn ɛsono do because cost obi tu kwan deɛ a sika, lɔski, wofiri baabi ba Ghana, wo convert sika no a, ɛmu odu, but wokɔ no aduru border na wokɛ so sa Ghana sika no a, owura bɛho. Okay. Nti lɔski, Na ɔka biribi sɛ deɛ wɔde agu akwan mu nyinaa, aban no nhyehyɛ no na wɔdi so no. Na ɛfɛ no kura mpo no, ɔsɛ wɔyɛ deɛ wɔdi so. Oh yes. Na biribiara yɛ kamakama, nti yɛnti no kakra bi na. Okay. yɛntoa so mfiri a. Today, I'm also pleased to inform you that we have received the estimates for March the 9 and 10. That is against Central African Republic in Morocco and against Comoros here in Ghana. I must thank the FE for reaching that consensus with us and presenting estimates that falls within the range of agreement that we had in our February 2025 meeting. So meaning that understanding is there. For those who misspoke when we did what we did, the FA itself have responded very positively to the implementation of the president's directives. And Na kyerɛ sɛ ɛfefoɔ no Yeah, wɔn nso agye wɔn nso atom. wɔn adi nhyehyɛeɛ no so pɛpɛɛpɛ. Yeah. Edu baabi na wɔn ne ɔman no ko. Ɛɛ sɛ Lɔski ɛtɔ da bi a ɛwɔ sɛ wɔte aban no nso ase. Sɛ ɔno Because na ɔno na etua. Ɔno na etua. Wɔde sika akɔto n'anim sɛ mokɔbɔ games so na ɔno nso atena sɛ wɔde kɔ ne sɛ ebi ehia 80 billion wɔde kɔɔ yàrá Lɔski ɛ na ate finance a na wɔatwerɛtwerɛ na o yagye atom. Yɛatam de ama wo. Ɛgye na mo nfa kɔ da bi kɔsɛ ebi esi pɛn wɔn agye de akɔ a Lɔski amoa yɛn nti mo gyedie sɛ wɔn de kɔɛ no mpanimfoɔ so atena sɛ ho sɛ ade no nsɛ ne ɛsɛ bɛtumi ayɛ wɔn de kɔɛ no. Lɔski owura kɛt mo agye atom sɛ yɛde a then Lɔski yɛkɔ de si yɛbɛboa yɛ because yɛn nyinaa mfa adwumufa nyɛ adwuma. Lɔski wonim sɛ sɛ Ghana ɛbɛsɛ yɛtu mpɔn pɛ, especially Black Star anasa national team no, sɛ Ghana fo amfa yɛ sunsum anta akyire a wɔn bɛkɔ asa akɔhwie gu asa aba. Yeah. Sɛ ɛkɔba sɛ yɛhwie sika no gu mu aa na Ghanafoɔ bu fu. Ɛno ne asɛm Ɛka no. sɛ yɛakwan nyɛ Ɛɛ. yɛne anantwie na ɛnom Ɛnom nsuo. nsuo. Na akɔyɛ nsɛm pii. Ba sɛ ntease yɛ adwuma no sika no yɛatetɛ so Ɛɛ. na yɛde ma mo kɔ deɛ a akyire din. Kɔ nneɛma bebree wɔ hɔ a yɛde ahyehyɛ mu a na yɛnte aseɛ. Bebree yɛtua sika no fɔw na awei deɛ sɛ obi kɔ hata Lɔski just atare jersey kɛkɛ wote a just a day na ɔde 60 million, wei de 70 million nti ba ne saa within just 90 minutes ade ɔsɛ wɔ sacrifice ɔde ɛbrɛ kurom aka sɛ yɛmpɛ obi ɔkɔ hata Black Star jerseys amirika ebi to ho ebi bɛtɔ amuna kaa bɔ ɔmo akɔn mu ate ase nti akɔnya no moanya nti moanya Lɔski mo spend sika no a mo spend na kɔɔde nyɛ mo sika yɛ obi dea ɛyɛ atemamufoɔ no adeɛ na yɛapia de ma mo nti ɛwɔ sɛ mote aseɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ because Lɔski Black Stars Ghana players na bu bebrebee nti yɛmma abotrɛ ne akoma pa mfa nni akyi ɛba sɛ Ghanafoɔ no obiara fra o ɛbɛyɛ ye ɛbɛyɛ ye bet sɛ in case yɛhu sɛ sika bi awura baabi a obiara fra bɛto bɔm. Afei sɛ Ghana ne Comoros ba a Ghana nipa ɔso wɔ Comoros na kyerɛ sɛ Lɔski nneɛma nkɔ yie bɛ sɛ kɔ yie a hwɛ spirit a na ɛwɔ mmere bi atwa mu wote sɛ abɔnten koraa hu sɛ sɛ wohyɛ boxer koraa mmirika a wobɛtu ne asɛm ketewa daa me ne akoma di akyire bɛte nnɛ akoma no ɛkɔ fam nti sɛ ɔmo yɛ ne yie a akoma no bɛsa aba nanso Black Stars no yɛasan sa get no back. Ma me na wase na yɛmfa sɛmadu no aka no ma yɛn kɔlɛs no. Mepatwo bɛtumi abɔ werɛ 0536 30 40 72, 0536 30 40 72. Awia yi sɛ wonya akwanya ɛbɔ werɛ mu a yɛbɛfa wo na yɛne wo atoa so. Mehu wo tirim. Ok, ɔpanyin kɛseɛ ma yɛntie wɔ awia yi. Ok. Sika na ɔmo de pɛ ne yɛfa no saa yɛ ɛnyɛ anka ɔmo nfa no saa kɔtɔkɔ nso nyame ato akɔ bi no ɛpɛ bɔ mmɔden ase ɔmo yɛ pa yi no ma no ɔmo a ɔbɛsa yɛ ne sika ayɛ awie ansa na ɔmo bɛgye ne ho sika deɛ ɛyɛ adeɛ ɛyɛ di. Ɔbɔ ɔkoma sɛ ɔgye deɛ ɔmo sɛ ɔbɛsa wini akɔ ne mu ma yɛ ɛna yɛho deɛ ɛwɔ hɔ. Okay. Ɛbia ne yɛakɔduma ne nso na yɛakɔgye kapo no kora de aba asan de aba Ghana. Na wasra adwuma pa mo bɔ mpaeɛ. Okay, ɔpɛ yɛ sɛ da ase awie sɛ wo nso bɛka yɛn dwumadie yi ho. Yɛgu so a yɛhwɛ anim sɛ wo nso bɛtumi anya akwanya abɔ awuram 0536 30 40 72, 0536 30 40 72. Sɛ wobɔ wuram a yɛbɛfa wo na wo nso woatumi aba abɛka yɛn dwumadie yi ho. Yɛgu so a yɛhwɛ anim sɛ wokɔɔ no nso wobɛtumi aba 0536 30 40 72, 0536 30 40 72. Obi aba so. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Mebatɔ din ne baabi akasa firi. Yɛfrɛ me Koba Jesse. Okay. Mebatɔ ma yɛntie wɔ wokasa firi he? Mekasa firi Sɛbi Asase. Gyina baabi yie kakra ma asɔ lines ne break kakra. Yɛnkɔ. Ah, Lɔsi. Senior. Kɔtɔkɔ yɛ bɔɔl no aba so. Okay. Ɔmo ayɛ adeɛ. Yɛbɛsrɛ sɛ mpanimfoɔ nyɛ deɛ ɔno bɛtumi bi ama yɛmmɔ game no wɔ Kumasi. Okay. Yɛbɔ ne Kumasi yɛbɛboa paa. Wɔn mo anwene koraa ɛbɛnya sika. Wɔn mo ankwalify koraa ɛbɛnya sika. Afei ɛfe ɛfefoɔ nso wɔn mo ayɛ adeɛ. Okay. Kɔsɛ kɔgye sika firi obi hɔ na sɛ wɔte wei na menya a, ɛwɔ sɛ ɔso te aseɛ na asom saa. Saa. Na prof, ofi anyina nsuo hɔ anaa? Ah, ofi ɔfen so, eh, ɔfen so side hɔ ano. Ɔfen so. Mepa twan. Metra kayera o. Oh, okay, ne ɛne onim hɔ nyinaa. Ah, na me coach team bi koraa wɔ kayera. Oh, okay, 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 okay. Ya na wakyia na ma me wae. Mate. Bi a ɔmfa ne number eh, ma me na me ne ne yɛ a me ne no adi nkɔmmɔ. Mate. Eh, yɛn nso yɛda ase. Yɛhwɛ anim sɛ wo nso wobɛtumi abɔ awuram na yɛakɔ yɛn anim obi aba so ho. Okay, hello. Hello. Meba kyɛ odin ne baabi a kasa firi. Oh, senior man. Eh, meba kyɛ mentie wei. Menkyia na menkyia eh, Bugatti na menkyia Prof nka ho. Okay. Ɛm sɛ nɛ church foɔ no ɔmo gyina pon no meboa. Oh yeah yeah yeah, yɛta wɔn akyi. Ɔmo ntoto ɔmo nneɛma yie na esi ɔmo tiw no deɛ ayɛ sɛ nkontommire a yɛanoa no bɛyɛ 3 hours no. Ɛnyɛ nyɛ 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 nyɛ. Na menkɔ Kɔtɔkɔ. Ɛm sɛ yɛbɛbɔ players n'aba so. Na yɛabɔ coach no ne technical teams n'aba so sɛ wɔn kɔ Nigeria wɔn kɔ win. Ɛn sɛ ɛɛ adwen wobɔ bebree gu nsɛm a woyi ne baako baako so wɔn nea mesrɛ. Saa ne teɛ. Eti sese no yɛahyɛ aseɛ yɛ qualify, yɛkɔ the next stage. Ɛno ne yɛyɛ dɛ yɛdwene ho na yɛhu anamo yɛbɛyɛ dɛ yɛbɛtu afa ho. Ayɛ deɛ yɛbɛsrɛ no sɛ coach no wɔnhwɛ no wɔntoto nneɛma yie because yɛbɔ hope sɛ last year yɛne Kwara homefoɔ no wɔn baa ha na wɔn team bɛhyehyɛ two three goals no, wokɔ ɛyi Morocco a na bia wobɛyɛ wobɛ wɔbɛ wɔn bɛyɛ wobɛnya no saa. Dabi. Nti yɛbɛsrɛ sɛ coach no biribi a ɔwɔ so ɔbɛyɛ biara wɔ ha no wɔnyɛ ne yie. Yɛkɔ hɔ na deɛ ɛbɛsi biara no kɔ yɛnim nkurɔfoɔ wei wokɔ a wɔn bɛtumi afa kwan bebree so. Yɛbɛsrɛ coach no ne players na wɔn nso nya awerɛhyɛmu sɛ baabi a wɔn aduro no wɔn bɛtumi ayɛ dɛ ayɛ akonkoden de ama Ghana ne Kɔtɔkɔ supporters. Mo ne Nyame nyɛ adwuma. Yɛda ase owura yɛ wɔgye yi na wo nso ɔbaa so na sɛ ɔte ne nka no yɛmfa the next caller. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Odin ne baabi a ɔkasa firi. Mepatro yɛfrɛ me Nana Pepra, mepatro nkasa firi Titi kurom. Okay, mepatro ɔpɛn kɛse ma ntie wei. Ae, mepatro wei nkyɛn mu nyinaa wie a. Agye wo so. Ɔso nhwɛ bɔɔlo a na ano kɔtɔkɔkɔ bɔ yɛ anigye ma Ghanafoɔ. Baayɛ ano bi mu hɔ a wɔn nte aseɛ na wɔn de wɔn ani asi sɛ kɔtɔkɔ ɛne wo Kumasi nti.